na yimu empanifo de betu dwase obi a okura kodie bi wonwe se obehwe na wodi mmra ene amane ahodo so no register ene dan na dwumadie ne ba na wie empanifo aba wabekasa e de afa ho Elson kakra ni afro bi ya kan ho awie ya gibre ni akenkan ni nyina ta dia so Otec 1029 so de nyina ta wofunu sa bob pa body eda ye de ebramo na wo mo ya hodenfo ye so metri ni rubetwa men de train se bekota kwapa edam dade so sanso na eye twoboi ye de dom na ebonti ye ka se vata america no nom te ma pe wotwa so onya pina no mo a bebo amfrisha be duonu ni edu aba bebo azie e wo mantasma ka na mu abusuan cha no mu we fe no bombom we bo bom ye nyina bom na ye nku edi mu ane mu ayen vata america wuro no panifo wo mo ayo de aba yo so america drinki e wo ho cafe bia enim sanso na choko no edo so dia kotene sa ye wa bofo kwa yim kwadu de no friends vata america ye banana no ebo adwuma mu de papa strawberry no so ho ebsonfo na de o manhwe no ne se wodi awodi nia rodi ahemu ebo apa ka so mum omega 3 9 6 ni nyina wo mu twom a ebo ama no ebo apa yotan so se ewie ye mo kase ne ti ase se bo be mu adwuma mo ayo yotan na kan wozo be mu adwuma pa bo ayo mu a ya ye de so no se be adwuma hotel no ne reception sa wuro no ene ode won tete ede eba wo mu ankasa hotel sa wuro kra no nyame adom obeteto aboso me anasa na otwe bensia ntebo no na chese wagine pitibra ne so ama watumi awentene awedare e hotel adwuma yo mu pa ebe mu nya temfa kakra so oboto mu ntia hye no so se wuro on beto kese number no nie nyame adom asete no a ha hye no so se nti bia deadline no ebo eno nti number no wo frɛ yo tampani a na wo se kwabena so na base mo adwuma nyo number ne 050146 0501 499424 0501 499424. Oyo wofo ade ba ko a wo se o mani hia opa ya wo ba ne ngomasua ho nsem na bibia ni ho betumi ya ma abroso e wo ba ngomasua ho agye se wa perfect ngoma no bi na wo di ama no akenkan eno ne ngoma ba ko betumi abo ma bofra no ti abobel na watwere nsohwe bia disunkunim na anigi abafie akoba ne sa ne o manyina akosuye na ne daache aye fefefe fa abane daache ko hye perfect mpanifo nsa no mo ho ban fa ma o ekwan be so eno se obeto buku ne bi na wo da ma na kenkan na ne o makosuye efri na 01 kosi JHS 3 ngoma o modidi djuma wo skum ho nyina wono na di bia ba ya Ghana Education Service aja tuma na ka stamp boso eno ana chekire fo hwe mu kire mofra na de afri se brofo wo de akukire no kenkan ti ase ti mofra ne kan a eboa won pa awofo nso asom ti wonto obi ma no a waka akiri kone kope bi perfect series books wo ma set mock exams terminal exams sanso ena midterm examination ahodo nyina perfect mu mpanifo ne disa adwuma no enti kumasi aputoja wono ben station hono mo oye school bi na no ni ene o monkoto kese owofo sa na monkuro ya onso betumi atubi wono o won kan ne mpota mo nso nkoda nso man first stop hono mpanifo butu a wodi dwuma ahomani nie kiremu bi aka kire frem mpanifo yi nene wo mo endi 0243 299938 ebio 0540 755 Elson for what na so asena hwe ya gibre ne de akenkan no aba won chen wo fantwi bo esi akon labo na hwe ni wanu atere ni ase no hwe nsebru mu aye kroje won na pamfuna na pia ka ho bi sanso na eja sam kwameji ni bo ati kokoto enuba papilo wo munyina ne bo maka sebo no ye bian ye be gibre ne akenkan ye de ama go de jataba son of the lion what if you do wachi eno wonwuma ne mfruma saa de ma yen kwadwo de mo ma kwadwo mo woron so Facebook o hwie gu osane mame ata hwie so gu atamu no saa na oyo yen na ewie so de asomfo mienu kokko baako tuntum baako asona ba ohene kwabena boatin ewie menimenu a abrewaba kofichumesi afin sempodo no munchiremu eni Asem Beba Dabi adeshi asem na nyabo nya ne ebo apa kwakoyo no a na de no apa na asemfo so hunu so edika di tie ewo se epa mu bie na yefras ye bo penhwamo na ye ko savannah mantam no emu ana busuafo ye frika se bodmo ase tiama odamango ana ye kro no na semu obubo firi ho ba ya rofo sem se teacher ni bi wahwentam akoda pa masabra meka sakura ba bi odan enyenyenyenyenyenyenye ye chesa akura ba bi odan ye St Anne's Catholic Hospital ye wo damango wo cheche ni eye ora fatau ya se sedu si bomma no
the teacher for no bomb san ya ne kan teacher anyway wo bomb bruta wo bomb o wo bomb pa yeso wo atade bi wo sheba sada no ebro wo ba ya mental na se so babu akun na bjofo sabra ye ka teacher ni abro akoda ba kon ya no class 5 akoda ya school ne friend falayat EA primary school block A hono na wonum ewo chese wo chesha je kakra no so gintete adum na de ya emu evremo na sabra kra no ye ne koye surgery de ama no na ne papa ye friends Abdul Wahidu Mahama eno de nchiromu no bon sentwerefo eno chese akora no wo mo ye class exercise bi ni ade eno general bosom de to so dunu na siye enti teacher ni wo ma no homework bi se ne koye assignment homework entem so kra na wo mo de assignment ni ba ye no na akoda no anya 2/8 we kra nyenko akokoti ye twasi no na ye de ani atutuam na ye amana fu rasta no sa akokoti nya dubira na akora no nyan se akora no nya 2 ya ka 6 na nka be kan wam na 8/8 na 6 no amenti teacher no wo mrikum na tikwa pan eno se he small you little boy how could you etwane ne mfafuo bi no ka kire wo no se mo na table no so na ibele mu pa yeso obebo wa de okana I'm come to lay you severely na waka cha kra se wo ne melew pa etu ma ye se kan na nka stretch ni pa na ade we so ne nan na we aso ni ti we aso ne nsa ne ade ni ya yere no pampe no wo da table no so enen ya kra no da so na teacher fatao wo se head hemre wo sibri no abo no se je awrade enja kra no dan na chiri saade ne sakra jaba no ne ade u still na no wo brodo am na wonu kire se koya abrofo sempa na kra no bafi ya obebo amane se ne akoso nie enjo mo se we de se school broad en sheda nya ibia na ade chenye ena kra nda so kompreni jo mo se we de ya mfa nsuhie mfa kuto kakra ntum na mfa anyimanyima ne nsa no fama no setr akra no nsa na fi ayere so enom sie mo penhwamo ne mfa no kwa ya sabia St Anne's Catholic Hospital ye wo damangu ye nkopie mu adokotafo je no a wom je se akra no ne nsa no ode gigi aba no ne ade no te se de ode gigi jetili sekan ana se jack chan sekan ana se bia ayi American versus American Ninja mafia versus ninja no enu bi no ne sa gigi omo ayi enti o trems ti aba keke na akra nsa ai se yi ebjofo ntintiremu om de abetu dwa kire se ye ka se de surgery ene ekoso na wom chese besi nese ye ka se no teacher ni no wafafie oba akopɛ wabɛbɔ nsra once pɛ ya obesa akra no kra se akra no maame ene otu hu ene wo tetefo no so de free teacher ni se sre na de asie ni akra wabono ama opra ye de na kodokota kra ba no ne ade mamfo ani kra ma mehwɛ no ene oye ya betete kwanchen ya edura ode na ni kohwɛ no san so kofi enti se de wom chese de abanie ya wom edi achirinti ye hwɛ de mpanimfo so wo bɛyɔ atumi ede afa ho ye toaso na ye ko man posi sadom no akache abusuanse ne nyina yinim no mudwumadie eye bambo enioma bi a enkoyie tietie nipa fa ahodie so na wo mahwa tususa na wo moye se adwuma na de twase timamufo tibi no bra no no aton sa de friends entwerefo no mo de ato manim eno na aka hu bi na enu ada police atena ye kese ye no ewon kran wo mo ton sa e difference entwerefo na Criminal Investigations Department CID penimpa ono da no ewon kran COP Lydia Yako Donko ono anana eti adwamu na nkomane de na edoso emu fa ba bi na wo kire se temele bupe kwantempo ne so afi etwa mu no mu kronobo bi koso wo hono mu a na enya asem keto akra ene ebadwa wonom etu abanfo omunipa ba akokra na oka ho bi Council of State member ba ko na ohyemu bi a wo kire se ekwane akromfo awrenfo di adehye fa so wo kwantempo ne so no na enya asem ketwa ne senti aposifo nso anna waya adwuma so ama se bre kase wa kire mu enson bi na enson no omudinie Rashida Yusuf Obabesia gang leader Aaron Abana Wilson Abason Muntaru Idrusu Aminu Zibrila Inusa Somaila din die asa nuafo Haruna Safianu womono kodi sa abonefo 7 na nya asem keto na bra COP Lydia Yako wo kire mu a kire sentwerefo no moma yintie no. I'd like to take this opportunity to urge us all to take our personal security seriously. We urge all and sundry to remain vigilant against cyber crimes and crimes perpetrated online.
Exercise due caution on digital and social media platforms. Avoid sharing personal or financial information with unknown individuals, and be wary of unsolicited messages or calls requesting sensitive details. Motorists are also advised, and especially those involved in vehicle sales, and they are also encouraged to stay alert at all times, especially when driving at night or in isolated areas, and also when people approach vehicle sellers with the aim of buying vehicles. You need to be wary of such supposed buyers. Ensure that vehicles are properly secured, avoid picking up unknown individuals, and be cautious when stopping for distress signals that may be staged. Finally, let us adopt basic safety measures in our daily routines, stay alert in crowded places, and inform trusted individuals of your whereabouts. Any suspicious activity should be reported immediately to the nearest police station for assistance. On behalf of the Inspector General of Police, Mr. Christian Tete Yohono, I wish to commend all officers who continue to discharge their duties with dedication and professionalism in protecting lives and property. Your commitment remains central to the success of our operations. Lipayati Ninken, Director General, Criminal Investigations Department, COP Lydia Yako Donko. For young Troswe, Yemo Pijamone, Epuemantem. Na ye call Kukren to me, and I ekron watching Kukren to me. A month for one year to cook for Koda, no more teacher for a chef for Nakati Japam. Methodist basic school Hodwa, dear China, ye bofa, you say, or wanted to go jamu. And say, Yebisa one Sam Pamcho, then I ban your mamma into Matico jamu, Dibia farm or yem say, attack on you. And I will be Dibia Bomosa Bomo, Metrisa, say, the dare you. And one more church say, near actually, no, yes, Sebia, ye too who, na de atira bano, Sebia, in here, Busudan, Nebu, and Dinimu, Ukrana, Bamba Monkage. Adiachibia, near Bescumuha, Namrikuma. Yabon say them, na esiho, or my your motor justice, Ubio Boko, Ubrab, you are shepherding qua, Romchase, Ati de dog, and Jama, woman want to Udia Fatchamati, Nasan, Womukano, Womchas, woman want to the teacher need to mean Yada, Ginia, who from Manfana could Edmund China, dear. Uberuno, was it, one bow motuha, could be better than Sabi rather Dexon. Michael Acrofi bit me a canina, Cobraman Francois, Acrofi him. Memoani be. I said, you only have a being on who ye. And no dear, a bomb, no one each a yam of Frano, there be a homogeneity, and I say, almost in K. Now, this young for any actual chef for one more who continue, Methodist primary school, more and a name, almost your yet say, Eddie Action, or Mount 4 and our face on 24 Action about near air coastal, a woman Suku Mono, or my name, so, or my bones, so the crack. As I said, School dear and case wa entertaining in dear and I'm a funny guy from field so babeji and as on babe ye honum now so a name and tisa no tramu better my neck such a chair for them of faces some who not some kosukuma omobekon include to juma pan and mwakoye adenya and for sebi in prediasan eja one night basa eje gugu honum ebi o cramp kono na sebio Sebium Boha, Egugu classroom, Sebi in Kwamwa, Crampo, Egugumu, Natchez or Mountford, Enya baby, Sebi, Enyom Kantuma, and Dampa. Sebio, some Methodist school, Muhonomo, and our Mudoma Nitre, Natchez or Mabe Yom Hubia, Natchez and the big cowards, or my Jagu home. And no now, Coso, more Akasahu, now so Omunia and no Waibia, and no, and Natchez, Afro. Ni omu atom wagu mountain so asumdwe kwan so ema omu editor say nya ekoso school dem honom and as school bia hono enya ade omu bodo so nti mpenifo enya womboba enu nti omu nanti fa krum enanti ede ko eye municipal assembly ede nkata omu atintim omu nsem nyina de agusum ede koma nansin kratia ye fra no nya for Charles Darko say onhwe no ne mpenifo enkambom na homesia ho hiom na omuntomani emehwe Methodist primary school a ewo hon esanse na yekoso ho die sebi adabraka emwa emma homesia enkoso bra obubesai na omudia titi sebio sedie anase ejanan ewo sukumu ho
na omudi nsuo atwi ho ansana sɛ bi mmra ba ho kwan ma omatumi asua adeɛ no ɛyɛ na ejimre bebree ejimre ɛno nti wobɛhwɛ no na first lesson second lesson atwam ansana ebi a third or fourth lesson no omasua adeɛ ɛyɛ sɛ mamofra no kɛkyerɛ ɛno nti abanhwɛ na wɔn a ohwɛ placards anasɛ nneɛma a ɔmatrɔtrɔ a ɔmode nam wɔn nkyɛn so na ɔmokyerɛ sɛ yabrɛ ɛne sɛ deɛ ne agyanan a mokogu yesuku dan mu yabrɛ sɛ mugye dampɔnkye ne nneɛma ma ɔmbɛfa yesuku mu yabrɛ yɛwe de yɛsrɛ mommɛsiesie yesuku ni ɛma yɛn na momfa ɛyɛ ɛpom anaasɛ mpoma papa a ɛwɔ ahoɔden ɛmfa ntoto ano ma yɛn ne sae no ɛbɛboa ɛma homasua ɛne adekyerɛ mapa atumi afa ne ntampa ɛfra ɛwɔ ɛyɛ sukuu hɔ ntumi ne ɔkasa yi ɔmo de ɔmo nsɛm a yɛtintim agu krataa so akɔma nansi krakye ɛma ɔno nso abɔ ano ba sɛ ɔbɛtu ho anammɔ kwan bi a ɔbɛfa so a ɔbɛma sukuu no ɔmo ahi adeɛ a ɔmo de abɛto n'anim no watu ho anammɔ no ɔbɛhwɛ na watu enti sɛ ɔbɛtuo so ntuo ɛbrɛ ɛna ɛbɛkyerɛ yɛdeɛ ne bɛdi akyire kɔpem sɛ saa ɛhaw yi a ɛrekɔ so wɔ ɛyɛ atenku kantunu Methodist primary school no ɛtoɔ ɛbɛtwa ɛnsofoɔ yamanebɔfoɔ Michael Akrofi de wefrɛ poɛ mantam na de ɛbaayɛ ɛkyɛ sɛ Methodist basic school ɛwɔ akyem ɛyɛ kukuratumi no ɛne ɛhɔ adane atopa classroom ɛna KVIP kan bisa sɛ ahyɛpiti koraa no wɔhwɛ na nka ɛwifoɔ din biana sɛ wɔagya kyerɛ mu saa na mmoa Kofi ɛntoa so ɛna yɛkɔ yɛnim na December afi etwa mu no emu December bosom da na ɛdi nkan ana nhyehyɛ bi free asoyɛ hwɛ afisɛm so panyina wɔda no yɛ Muntaka Mubarak Mohammed wɔde bɛtu dwa sɛ nuanum bi ekuta akode ahodoɔ ɛwɔ ɔman yi mu a ɛni mmara mu no wɔnom hwɛ sɛ wɔbɛtumi aba na nkrata ahodoɔ atwa ɛsɛ fata sɛ yɛde ka ho ɛto so no wɔnom ba ɛbɛyɛ na ewura mu a beduru January bosumi da na ɛtɔ so dunum empanimfo ba mu bɛkyerɛ sɛ dodoɔ na bi da so wom timpanimfo entrem na saafo ni nyina ntumi ɛmɛyɛ nkrata no mfanto so ɛno na ka ho bi ma wɔsan twe mu ɛde bɛsi January bosumi da ɛtɔ so aduasa ɛno ɛne ne dai na ɛno na aka ho bi ana acting executive secretary ma National Commission on Small Arms and Light Weapons Dr. Adams Bona wɔde nsɛm ahodoɔ abɛto dwa no wɔkyerɛ sɛ dwumadie no ɛbɛ na wieyɛ ɛne dai no oyɛ ako owɔ etuo bi ɛhyɛ wo ho na wonim pefe sɛ nimra mu a saa bre yi di akwanya wɔ hɔ ma wo de ba ye musabusa ensɛm bia ye ntoto ano ye nyɛ hwee ye nkrata nda ka ho ama wasomdwe mu na wo da kwa akodi udwuma na wan fancy ye ya nya adwuma ne dai nya twam sɛ ya kim omodo momrante eba enya ye kyewa sɛnea mmara no teɛ no asotwe ɛsɛ fata ɛda ho no yɛde wobɛgyina mmara n'anim ama mmara no ɛne wadi enti mprempren yi wɔ akodie bi a mpanyinfoɔ to nsa afrɛ sɛ bra na nkrata ɛsɛ fata no wɔnom nyɛ ɛmfanto so ahwe abusuafoɔ yɛde ka sɛ bɔ no wasi wa ma ɛyɛ ba na so wankora yi wogye w'ani so aroma nso kyɛ ɛkyɛ dua so a wɔgye boɔ yɛda yɛ yaboafoɔ no wasɛ ɔfɛntwi bɔ sisa kuna pamfo wɔn ma yɛde ka sɛ bɔ yi ɛba wo nkyɛn ɛnɛ awia yi son of the lion ataba ɛtena fidwo no wakyire kwadwumɔ nso ɛde agu Facebook na afei papilo bɛma nso ɛna no kuta nkrata no ɛbɔ voice awro no a ɛde ɛba yɛn asomfoɔ mmienu no nso kɔkɔɔ baako tuntum baako yɛne asomfoɔ ɛbɛsom wɔ awia yi asonaba ɔhene kwabena boatena awia menemenia abrewaba Kofi Chumasi dase ebru anya do ye sode akure de Asem Beba Dabi no etoa mo so apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, Yina. I'm Yina negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Mox Mixer, 1 nomono, and 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Field Nunca. Our pharmacist in her bash. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. O ma me ko to obi ma me ma no. O wa jajai. Aboa wo mo se wo to me kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne ban combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom me say. Books bia ni ho perfect series any bi. Na GS, any naka. And so am approval into obata bia ankoto bi maneba. And na so we there. So ko be kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de what boa no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo mu a atufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudiri ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixture. Ma je aduro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bojiemo, Manuaya, Bigo Nami, Philly, Cola cocktail, Apunana, coconut, lemon, lime, strawberry, tamarind, grape, orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti,
Quantin Pun Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao. Adon mu buhura aye ne na se nkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no pai enkwa na odi ama me odi asem ye wo so wo dia sene ya metumi ate ato obrane ho hwe bi pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa ba omo da so busua eye waduma na papa wo ye ne chense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mo gu anim ase nya sa no mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mo obi anim ase ne mo ye yo kata ye Asem Beba Dabi papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra odo obi a bekọ no de baba betena se a se de ya o be sisi na bibia to ye no ogade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen eya say amanfo akabia matina omo futri usum say futri enye Asem Beba Dabi say ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na obaba no e wo fia ha obepe mpe le no le je kushina no ne ontu tunanu ontu mate se o so obetu ama wadwo wate okay I'm not mismanya mahodi okay mate any and das e do asi na Krobea na eyi oma ya unya wo nom ne wo mo da no eya ehemfa na unya wo mo bebre na ya shawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu say we mo ya ashawo for mu jeja mo na be flow o ja o bitimi ka short won so be ka short enti wo kwa na wo de he na me ko de me ma won debate me price no metimi enti wo price no na utimi ko say e bia 40 cedis and say bia 50 cedis bi 40 cedis na watua ana satan kura na satan kura 20 cedis kura utimi tua sisi na ase ne bo soro e say di asha wo de bo kosoro omo nso atutum so much first and there say first we kita 26 kura na utimi bia na 30 cedis ba sisi de ni na ne bo akosoro say kire wunya say 50 cedis bi at kura 50 cedis bia this bia onya local one bi dia in local o say o ma bi wo like no men kan say no ni level sin share ni suru bia ana no hu say bia no bia o share o fan ge bia the form ni gina su bia nko na o kɔ hɔ a ɛya enka wunya ɔmo nye local ni bia nka ope o mi na mi kɔ na ni de be bua mi ase mi kɔ a sele mi hu be to mi nko na mi pe mi nu oba be da mi hu be to mi eni kɔ ni ade na e mani je o ni oba da ade na wunya free mi no oba da dia ase like mi hu se mi hu to mi ase mi se adwendwen no esote ana manga se ntam ya adwendwen dɔɔso enso kan nti so ni oba da dia na mo ase mo ato mi na sa da wie na mo sa tra se jinse na ma na kwa kwa na so chance me sa akọ enti wo de da bia mi say da e de bia this miniska ile jatabiribo
odoma nkoma nyame ayeyie enka wudin na wiai odoma nkoma nyame enase enkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no adofo ne adehye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye ahyiehia aha ye Otec 1029 FM sumie ene wiai yasan hia bio ene eye dafoforo ene eye January bosumi de toso aduasa emfimpinu ne aduonu siemu ene yeda so wi awiabre yasan hia bio de Asem Beba Dabi dwumadie no oba besom na dwumadie da bia ka ho bi na afi wahye ama wunuanom enso anya adesua ne ade kire dwumadie de bi na watie na wahwe na ye nyina yakaka bom yesua de na ya kire ye ho nso ade na wiam sonfo Krobea na Yaw Asante ne magi adwai ene mabedwafo enso atenase obade chiame ewa ha eja kwame enso ewa ha awiai jataba engine room ono nso ewa ha saa nso ena ema kwadwomo ono nso agenadwa ya sabre wode ye bantentane so sebe ya mubehu yen na modi yachi na ye nyina ya kan bom yesua de na ya kire yen ho nso ade ewa afidikase so awia baabi biara wo awutie me se ebia afei na ade ache na wo hwe yen ana wutie yen ya mema wache sabre ya premo ato na ekobo donko enso ewo Ghana maimu no se wonso saa na wonso hotia eye wia wonso mema wa ha se bia wo hode enwuna dwo ba bia aduro no asemasa ade sa na asemasa saa na wonso honetia ene mama wadwo se wo da na wadaye ena wiai oba ade wa ha oba ade kira me akwa ye ja akra Umpomoe Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona ordinanso asan afem ye de Nyankopon as enawie ya san hia bi wa ye ba besom na afidie so de asem krope ne ye ka yesi yesu ade no na ye kire ye ho nso ade ya ade kire nso eni ade sua nso de sebe obia ni hono a opa ho ye kan se utie adwene a ewu obitirimu a what the count de ho ade ye wo mu no eboa wo e ma won so wabrabo no etumi esipi esita e de ma wo enti na wiai oje ye de no ye nso ye eje wo de eye win jema menye eno ene ma agro no etumi so eja kwa mi ye fiada sure yeshia seya sebe ye fiada seya emunzam doso na ya sapon nyame mfa ne kransie tiwa nso nyame mfa ne kransie na papa ba ko ka ho a obo omunso nyum first na tiwa wo ansa na oba ya so Kofi Abraham ose Yehowa ono ne ye hwefo wode bo nyom wo twere ni mu na enam se oni yen hwefu ninti o se hwe se ode wo hoto ne so a de tie ne se ade nyina bedi aboa na awie yie e de amawo good entiene arofo ne atiefo mabedwafo ena wate wonka no ena wie se wo ba yen social media handle ne so a wada meburu obehye ama wunuanom na afei ode wadwenkyere enso atum baabi a wo hwe yemfiri baabi a wutie yemfiri ode beba ame age akan enso ewo afidie yi so ena wie na naboadu mehu se wie wa join ne yen enhyira no ebi nka Onyankopon nhyira o omoa ye nyina no ntutu ye nyina ya na monfansie o se Krobea ye na Awurade Nyankopon ase se enenso eye fiada enefie ordinanso adom ye ene Rashida Muhammad eno o se Krobea Asante wada meburu memamo ha awiei mehwemo live na da ne da se ani mu hia mo nsem aya mo ka ede kire yen eno na me like na ye follow mo na all the time yen so ye comment mo boa yen so ye boa mo eye win sa na tie ena wie yen so ye kan ho ye da won so ase eburu ena na antwi seminas
ɔno nso aba ahoma ne so ɛna ɔse yɛmfa sedam awurade nyankopɔn sɛ nnɛ yɛ fiada akora yɛ Krobea Asante akenkan wura sɛ woba Nas Gentle Kata Bremen School Park hɔ ɛnɛ yɛn nso yɛabɔ adeɛ mu paa na akora Krobea yɛtie wo nana yɛhwɛ wo nyankopɔn ka ho kɔ so abɔ adwuma na yɛn nso yɛtaa w'akyi ɛne mpaebom yɛda ase eburu ɛnɛ Kennedy Ansong ɛna ɔse good afternoon to everyone good afternoon Kennedy ɔho te sɛ ɛnɛ wie nana Krobea me nso maba ahoma ne so bi yɛate eburu da ase ɛnɛ great God of wonders ɔse akora ɛyɛ nokora yɛne nyame ase yɛnkɔ so a na nyame kyerɛ sɛ woda nyame a wɔno nso ɛboa wo ɛneɛ Isaac Danyame enso aba eno ɔse akora yɛ Krobea Asante udwumadie die mempɛsɛ memmese da bia udwumadie bia mepɛsɛ metie nyankopɔn hyira mo wate na ɔnyɛ mo kɛse ɛnɛ Diko Cakes ɔno nso se akora Krobea me wɔ United Kingdom mu ɛnɛ me monitor show no nyankopɔn hyira mo na ɔnyɛ mo kɛse ɛwurama nso aba ahoma ne so bi ɛna ɔse good afternoon nana ɛna wie yɛn nso yɛ wɔ ha yɛtie wate nyankopɔn hyira paa yɛate eburu yɛda wo nso wase good ɛnɛ nso adɔfo ne adehye yɛasa ahyia nansa na yɛbɛkɔ dwumadie ne soɔ no ɛnora asɛm twintwan bi ɛbaa yɛnim ɛwɔ afidie yi so atiefoɔ na yɛ mo animsɛm ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ krakye bi a wɔyɛ mfantini abranteɛ yɛfrɛ no so akrɔma ne guy name no ne din paa de Ishmael na so akrɔma ɛna ɔde bɛto yɛnim sɛ ne yere dadaa abusua ɛne ne di dwuma bi a sɛbesɛbe yo wɔno a tena se dadwene ho a ɔnte aseɛ na wahu sɛ wankeka ne ho a ɛde asɛm bɛba enti saa asɛm wɔ yi a wɔde ba ha yi akɔ imamfo anim akɔ asɔfo anim ɔyɛ mfantini enti wɔde akɔ mfantefoɔ nananom anim ɛwɔ ɔbɔdwesa ango adanse area ne nyinaa no amaka ne nyinaa yɛ nakonta ɛne ne yere dadaa no ɛne ɔde wɔn kɔɔyɛ enti ɛne ɔde wɔn bɛba ha nso ɛne sɛ ɔware wɔ baa ne wɔ mamunum baako awu baako wuyɛ no na ɔkɔ mfantemaa mu no ɛna ekɔ akɔpie mu wɔ hɔ sɛ ɔbaa no ɔnyɛ ne ho adeɛ ɛna abusua panyin tena aso kyerɛ sɛ daabi yɛnyɛ ne saa enti ɛne yɛte saa adeɛ a wabu yɛ kwasea ɛno mfantefoɔ wɔ sɛneɛ wɔn ka no enti wɔn bɔɔ no ɛboɔ ɛma wɔn pem so ebeduru 18 million krakye ne hyɛ ɛbrɛ ne nson ɛna ɔno ne ba ɛkɔkɔ faafuro ne ba faafuro ne kɔpie mu wɔ mfantemaa mu hɔ ɛna abusua no maa ne wɔn sɛ yɛn yɛ deɛ ɔbɛfa ano wabu yɛ kwasea ya charge wo sɛ wontua aka ahweye no amfa nkyɛn ankɔ di uba no ɛdeɛ ne ho asɛm ankɔ gye saa kwasea buo nsa no ɔsi yo ɔboaboa ne ho sɛ bosome nwɔtwe bɛso no akɔtua ɔno ne ka na yɛbɔ no wɔ ne yere busua mu no ɛna ɔtee sɛ nakonta baako afa akyire ɛne akwadaa no deɛ wanyem no akɔhyia akɔbɔ ne ka agye sɛska no enti ɔno nso abosome nwɔtwe ɔhyɛ yɛ ne so yɛ pɛpɛpɛ no wɔkɔtua ɛkada a ɔbaa no abusua bɔɔdo no afei wɔsoma sɛ yɛnkɔpɛ branteɛ no akyiri akwan mmra sɛ wanyem ne yere a ɔte yɛ a yɛsɛ wɔfa ɛne ne yere dadaa no na akɔhyia a ɔma akɔka asɛm na agye sika no na momo deɛ ka ba bɔɔyɛ no mabɔ me agye na meme deɛ mea me ba me bɛɛma no ba na wɔfa tumi bɛɛ na wɔ sɛ ɔbɛyɛ saa deɛ no wabrɛ a mea meyɛ papa no menya awɛ tiɛ neɛ manso twe ne kuroketua mu hɔ a wɔn wɔ no nyasɛm ketua o gidi enti asɛm ne ba ha ɛma de kane a yɛde owura no ɛba afidie yi so ɛna mfantefoɔ hene ɔwɔ Kumase ha nana Esel ɔbaa mu kyerɛ sɛ asɛm no ɔpɛ sɛ onsom enti abusua ne abusua bɛhyia nnora ɛma ɔbaa na abusua mpanyimfoɔ abusua panyini firi mfante ɛbae ne nuanom bi firi takwa ɛnom ne mmeayɛ hodoɔ kuroketua mu hɔ mu nyinaa ba bɛhyia aka ma nyasɛm ketewa so akrɔma ne ma nso nyinaa ba ha bi nyasɛm ketewa so akrɔma nso ba wɔde nkramo mpanyimfoɔ
sere nipa ka ho ni nua wo mo nso bai na enura studio ha na nya asem ketwa we yi kanede de kosi ya ne se nana nso bam ma nana be kire se yenyi asem no emfa nkuti efitiem na ba bia na tie no de na mi hunu ene se asem no eye nana abeyi se wo ka se wonsan kokuro ketu animu nhia brema nana no wonsan ma eno nso be ya asem foforo enti ani asem nana no mu nhia na abedwafo nta akiri na ye hwese ni asem ne ka beko adofo enya asem ketua o enya asem ketua nanso enko emra ntokwabo eni atwedebo a ekoso nyina echi no asem no ate atwa ama asumduaba eya kwa ame de ne course office wo briefly nana maminas na yenchi atifo bi nana besre ya yi kofiti mu ne kwatena ase kan ya ma eba se ya abaka wi na afei adia sakroma eje fra busua ho no se obesomo se onsomo na etrie nti enkomra abusua ye se santrasi biem ye tenase ye santrasi ya kekaya ema so akroma ba na ne ho ba asem no kopa ne papa chew ema ne yire a woni ne free mu nso ene na gya no so kopa ne kuna chew ema so akroma nya ne ba ema abusua fa so akroma se makonta dada nti serious bia ba omuko omukromi omudi asomdwe ene serie ena eko okay enti krachi no sika ode ba be yes amamre no na nte se owura ne metua ai no abetua ti neska ne wo ho enti ye Jesus kai echem efa ne fa ema obia nso je ne de enti so akroma agye wa asumdwem abusua oba ne nso side agye wa asumdwem ama sisi ya de asumdwe no aba enti enra sa asemu a eye twan gidigidi no enra etwa ama asumdwe aba opanyina otemanim awiai akwaba ya eja pa chona ho te sei yakupon adome ho ye pa odin de sei owura pa cho ye frame Kofi bio eja bio free hin na ba ha na ja bio mi free Udium ne bae udium ehwa na otie udium ho anamtie ehwa nso na ofri me mfiri ho nye momote ho meti ho okay edi asem ena enawie yi eja bio ede wa ba yanim ha yo abadwafo masema medinam ne se eye minua wodi machi ye frɛ no owusu maswell ote asokole mampon asabi enche bia bible sumi nsien ma afi ba akon atwa mu no ana minuan utu kwako yikurum na okoye no ana meti se wayale kakra amo awu yikurum ho fofia ntoata minuan efrim nti ofrim no nokwasimni mahomete pa nti adano a miboanan eko bebia ofrim no sa bia no ofrim no omdene koto Agrusum hospital ade okomanso no okoye adwuma wo ho ana da bi yenuanum bi wo ho okay nti ma okọ ho ya ota akọ sa wo mu okay nti eba ne sa no mi frɛ ne baba akon ama ne hia me oduum ofiri kwamo obi hia me oduum nti me nyina akọ Agrusum ho mochil ho ekwa na mnuan da ho ne kwase mi na ahomete pa wawu ampa a me baba akon pani ye frɛ no Frimpong Maswell Frimpong Makiel ana ne ba no ensu gina ho na me gina ho na ye se ye hwe na ye se mnuan owu ampa nti ye ja ye de awre ho esa amba fi ti mi bo abusuan nyina mane e ma abusuan pani ani mnuan no nyina bo bia mane ni adofo no nyina se mnua Maswell owusu waka baabi okay nti anso ha me ma ekose ne yere nso one na ye wedding nti ono nso ye frɛ no Lydia owusu
ma yɛde nsa ɛkɔkɔsee no ya wɔno nso te askɔma mpo asa bi ho bi ɔno ne ne teɛ na nsɛnsɛm kakra bi ba ɔma wale no mu ɛma busua no bɛfa leader owusu no ɛkɔtena ne nkyɛn wɔ kwaamo nti na leader owusu no deɛ ɔte kwaamo ɔno ɔte kwaamo wafiri na ware fie hɔ bɛmfie bɛɛ 9 ne num nti ɛberɛ ne berɛ biara no na me ne ɔbaa ne kasa sɛ ofi sɛ awareɛ no ɔntumi nware bie hɔ a ɔmfa bɛrima no nsan yɛ dɛ ɛmmerɛ no ebia na bɛrima no so anya kankyewa bi na akyɛ sɛ wɔne no atena sisi ne nneɛma ne ade ama no nti meka no ɔbaa no de atoa meka no ɔbaa no de atoa nti me nua no frɛ me ka kyerɛ me sɛ adeɛ a Lydia no yɛ no no n'ani nye ho nti sɛ ofi sɛ awale no nware bie hɔ a na nkyɛ sɛ me nua no ɔde daa me ebisɛ me na odi m'akyi na nuafoɔ nsɛ ɛmiɛnsa pɛ me nua pani ɛyɛ ɔbaa ɛna me di ɔbaa n'akyi na ɔno nso ɛdi me so ɛno nti na dabia no ɔka na akɔyɛ sɛ dabia no ɔka nti akɔbaa ne sɛ owuiɛ na mekɔ se na yie no sɛ ukunu afirim sɛ wɔanya awadeɛ nti awadeɛ mu okay nso mewɔ faase nom ɛne me nuanom bi yɛ sɛ ɛyɛ Lydia afiri me nua no nkyɛn bɛɛ sɛ mfie num ne mfie nsia no akyi no na nsɛ sɛ nka mekɔsi ne ayie na meyɛ sɛ daa bi mu nyae ɔma anya awareɛ kyerɛ sɛ ɔmumu na teeɛ separation na baeɛ nti ɔma anya awareɛ ɛno nti no mesrɛ wɔ mu a ɔmu nyae ma ɔbaa no ɛnyɛ kuna okay me ne ɔmo kae no nti aseɛ yɛ adwuma ama ɔbaa nso mbɛse wɔyie no so nso wogye tom ɛma yɛn nyinaa kɔhyiae abusua no ɛne ɔno ɔmo abusua ama yɛdi na wɔtwe da ɛdi na wɔtwe da ɛwɔ asɔkɔle mampɔn asɛbi hɔ okay ɛdi na wɔtwe da no sɛ biribiara yɛ kama ɛma deɛ ɛsɛ sɛ yɛde asɛm no tu biara yɛde asɛm no toto biribiara yɛ kama ɛna agya woyɛ ne sɛ wo ne abusua no yɛ sɛ sisi a no yɛnyi mfiri kunam na nkɔdi paa na mfa nhwɛ nkwaraa no na msi o mudi na wɔtwe da no wie no nti ɛhɔ no a yɛyɛ akonta wie ya na wɔne n'abusua ɛka saa kyerɛ me tobo ɔyɛ ɔba a onya awadeɛ ne kuna wu ɛhyɛ fridge mu yɛdi na wɔtwe da ɛna mudi na wɔtwe da wie yɛ no ɔmode ba bɛtum sɛ sɛe sibiso bio ɔmode bɛtum mu sɛ yɛnyi ɔbaa no mfiri kuna no mu na ɔnkɔdi paa na ɔmfa nhwɛ ne mma okay nti na abusua no nyinaa ɛwɔ hɔ nam sɛ ne abusuafoɔ nyame nko ama sɛ mu deɛ nyinaa yɛ sɛ mpa yɛnam sɛ yɛyɛ ayie no yɛnhyɛ dɛ ɛnyɛ sika biara saa ɛno nti no yɛpɛ kakra de maa no ɛma yɛtena ase adwene ho a na yɛ sɛ okay waka ayate saa time na mo ayɛ ayie no yɛnyɛ awie no na ɔtwe da no amu na ɔtwe da mu na ɔka saa ɛne ɛsɛ sɛ yɛ a yɛnyɛ sika ama no mprempre nti no ɔso ɔkɔdi paa de ahwɛ no ba deɛ ane yɛnyini mfiri kuna no mu na ɔnkɔdi paa no mhwɛ no ma fi sɛ yɛma no ka sɛ ɔnyɛ kuna no a wɔnni kuna no a ɔntumi nkɔdi paa biara na yɛda bia wɔte fie yɛnso mi nso menyɛ sika saa ɛma no nti sɛdeɛ wɔsi aka no no yɛma no kwae na ɔnkɔdi paa na ɔnhwɛ no ma nti yɛma no kwae ama ɔkɔdi paa hwɛ no ma nti ɛberɛ a yɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ ayie no so no mebɔ no amanneɛ sɛ ayie no ɛyɛ abɛduru nti me ne mabusua no ɛkɔ akɔhyia ne nyinaa no mama no so ansi nti mekɔ abusua pani hɔ ama ɔfrɛ anuafoɔ no nyinaa mabusua pani na ne yɛboa ne ɔte me nkyɛn mefrɛ hɔ abusua no nyinaa ma yɛkɔhyia ama yɛboobɔɔ ho sɛdeɛ tie biara no yɛbɛba bɛyɛ ayie no ɛwɔ asɛbi hɔ ɛyɛ asɔkɔle mampɔn nti obiara nso ɛdɛ agye tom ɛma ɛberɛ no duru hɔ no yɛkɔbɔ Nana Agyeman ɔhene no ɔwɔ hɔ no Nana Agyeman ma neɛ ɔno nso gye tom sɛ ɔwusuma aso ɛdɛ ɔmo na atena asɔkɔle mampɔn asɛbi hɔ nti sɛ yɛka sɛ bɛba bɛyɛ no ayie hɔ a ɔmba me yɛkwae ama yɛayɛ ayie no sɛdeɛ ɛsɛ biara nti ayie no duru hɔ ɛma mekɔpɛ besia Nana Agyeman ana yɛboa ka kyerɛ sɛ mekɔpɛ besia
abusua ɛyɛ wo abusua panyin mi abusua panyin na yɛ boa sɛ saa bɛ ne sɛ obiara ni bi nti yɛbɔ no ane mmɔ nti wɔn to maame sɛ menkɔpɛ bisia nti wɔn me nso so no mede to wɔn anim sɛ nyame nko na meyɛ ayie no sɛ me ne ɔbaa no ɛna ɛyɛ ayie no ɛni nti no ɔbaa no nso nkɔpɛ bisia kakra mmra ama yɛde to anim ama saa nhyiamudie no a mu hɔ no ama busuapani ɛfrɛ Lydia no ɔde to n'anim ama kɛyɛ akasakasa koraa ɔde to n'anim sɛ ɔnani ɔno nso mpɛ bi mmra no kɛyɛ akasakasa na yɛboa no te me nkyɛ a mekan sɛ meboa a ɔbɛdi ho adanseɛ nti ɛma yɛtwa so nti mimi firi me kurom hɔ no baa Kumase no me saa frɛ no ka kyerɛ ne sɛ ɔmpɛ bosia wode onya 100 million koraa ba a ɛbɛboa ama yɛ nyinaa yɛde aka abom ne yɛde ayɛ yie no mekaeɛ a wɔse wɔne deɛ wɔnya bi nti ɛma metwa so nti ɛma mekɔ bank bi a memɔdin akɔgye bosia 20,000 ɛyɛ 200 million okay nti benada no nyinaa ɛkɔhyiae ɛwɔ Asɛbi hɔ ɛma ayie no yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛyɛ ayie no ma ɔne n'abusua bae meso ne m'abusua nso dɛ ɛbae nti emu no a ɛna yɛyɛ sɛ nka yɛbɛyɛ aduane no abom nti kɔno no anya hɔhoɔ a kɔ ɔmmra abusua no hɔ na ɔmmagye aduane nkɔma na hɔhoɔ nti yɛne ne kaeɛ no a no ne nteaseɛ anya adwuma hwan na ɛnte aseɛ na Lydia ne n'abusuafoɔ no na ɔmo nte aseɛ na nyɛ wo abusuafoɔ no nyɛ mo na moyɛ mo de hyia yie mokaa so wɔnkɔpɛ bosea mmara no ɔse ɔnya bi ɛna moka kyerɛ ne sɛ abusua no moyɛ aduane na hɔhoɔ ba ɔmagye bi no ɔnte aseɛ toa so nti ɛne ne kaeɛ ɛma nteaseɛ ɛyɛ adwuma kakra nti afei mehwɛ sɛdeɛ nneɛma si kɔ no a na ɔkasakasa sɛ ebia na ɔbɛkɔ abusua no hɔ no na ɔmo mpɛ sɛ aduane no yɛde bɛma wɔ mo me nsuso mete ayi ase mimi nya kwae ɛne ne ntwi saa namɔ no nti mene manuafoɔ no bi kɔtena ase ama ayɛdwene ho sɛ okay deɛ ɔbaa no ka no ebia na mete ayi pa soɔ no na mentimi nsɔre nkɔ baabia no ebia na aduane gyie mu no bɛnya ahɔhoɔ na aduane gyie mu no ebia na antwa yi ebia na ɔmo ɛnyɛ ɔmo adwene so mbɛma no nti saa na ɛteɛ deɛ a yɛmpɛ sika 50 million na yɛmfa ma no na ɔnso mfa nyɛ aduane sɛde ahɔhoɔ ba a obɛtumi anya bi de asom na ahɔhoɔ ɛnokwasɛm ni yɛyi sika no maa no na ade baako ne sɛ sika no akyi no na ahɔhoɔ ba a wɔsa fa akyiri tobo mama ni 50,000 out of 20,000 mama ni 5,000 out of 20,000 na wokɔpɛ baayɛ no so ɔno mfa nyɛ aduane nso na hɔhoɔ ɛwɔ ayie no ase okay toa so ɛna deɛ yi ɛne nti no hɔhoɔ no onya hɔhoɔ a na wasan makyi na ɔkɔ abusua aduane no hɔ na wakɔgye bi na ɔno ne deɛ no a moma no yɛɛyɛ nɛ na mekyerɛ sɛ wanyɛ wohwɛ a wanyɛ aduane no ɛne nti no abusua no aduane no ɔno a na ɔgye ya kɔpem sɛ yɛde yɛ ayie no wie medɛ me na menim na ɛberɛ a yɛyɛ ayie no wieɛ no ɛna ɛyɛ sɛ yɛbu ka no na ɛyɛ sɛ ɛka na ayɛ ka bosea mekɔgye yɛ no deɛ 200 million ɛyɛ 20,000 no deɛ ne nyinaa yɛ ka ɛka ba fie na yɛyɛ akonta no a ɛna mekaa sɛ 50 million a mede maa wɔ no na ɛho deɛ wode yɛyɛ nti sɛ deɛ ka no si aba no okay abusua no woni wabusua no mommɔmadena sɛ mobɛte ɛka no mu bi na me nso so deɛ aka no ne nso nim abusua nso bɛte bi ɔno na deɛ mema no yɛ aduane no wɔte hɔ a na ɔse wɔfa na woma maame Lydia sika sɛ ɔmfa nyɛ aduane ɛnam sɛ mpakyɛw mema no sika ɛyɛ 5,000 ɛna ɔse ɛneɛ na ɔba bɛgye aduane hɔhoɔ bi a ɔbɛnya biara na ɔba me hɔ ɛma mede aduane de ɛma ɔmo de kɔ ɛnokwasɛm ni ɔka asɛm no ɛha me paa nti medɛ manka hwee nti meyɛ sɛ ɛne ɛka no na aba no nti saa na ɛteɛ deɛ a ɔmo no abusua no anti bi na nso deɛ aka no menim abusua no so yɛnkɔtua deɛ aka no
afi ya te wa de me una say na busuani ba ko ayi sika 3 million 1 million miensa se menye na me fante ka no so bi eka aba no 20,000 na ya ka no enu ayi say 3 million 1 million miensa and kwasi ni me je mbufu ipa ama me dina de dey a share ni nsem me dis kan share ni nsem apa ana busuani say me ma mu o mu so o mu dis ka mami na me sa dis ka na ma o mu back de ani o mbe sori akọ nti de me hu an say o mu sori ya na o mu nyina akọ nti mama abusuapani ma abusuapani asoansi me frɛ no ebo na mane sɛ de akoni nti o mu kwae na kyerɛ no ana abusua no ya transia na yenso so ibobo ho a ne wi anu okọ yes ekeka me nti na yes asem no na ayere me so pa nti de be ne se me ko bo na asabi hini no amane na agiman se na agiman ekwaya lead admi faso no mani nye ho if you say my man sika so mfanya aduane eka aba onkoti bia okote 3 million eka out of 200 million no okote 3 million de ama me se me mfa ntua ka ni bi etimi de o ma de ama o ma sori ko ntina na me sro frɛ oni na busua no na yemisa o mo se di nti ama o mo yesa na nanso de o se yo o frɛ o mo am so frɛ me ama yesa ko hia se de me ni abadwafo ye hia ya ebobo no amanana no ede to o manim asema o mo kan se ono o ma me na bae asema o kan na nka 3 million no ka di manu a ani ko so mu anke nim die beye ana na adwuma se munim die mbaye se 3 million no na mo de manu kira ansa na masa atua sika ni bia asa aka ho ana afi ni o munyina ono o ma me ni usisi ho ana na adwuma ka se o mo pa se papa bi nka na yu die ye beye nti o mo te wa na o mo kan se sa de te de o mo kɔ akɔdwene ho na di bisi bia no o mo de ehu muaya abrana na adwuma edi na otwene mitua na mo kwa na agima ho na agima se wan to mo nka biu enti na mahu se kwase abuo ana o mpese de o mu bumi enti na mde beda Otec atiefo abusuan ne atiefo no se mo nka bi mame ko bio ya de wasika no na miame hwade bio wo bra Maxwell woni Lydia no wo mo woy wo ma wo nan mema miensa oba ba ko nkura ni susa na nkura no afi no mo national service national service ba ko kura de wi panin de o ye national service wi o Accra wo so anya adwuma bi a wo ye ba ma wu a eya mpendodo na no de ye kan se ema eto adaka anom ne de keka ho saa ne omayi ekɔ so ana mo de ne te sei adaka ne de ekɔ so wo mo toy ma me ne me ma no enyina tuitu bi boa wo mo ama wo mo to adaka no nte adaka ne de ya amfa ntokem okay ma yen show mo de sika 20,200 million ena mo de ye no mo wie ya no ne nyina ahye ya kapre kura ma ana se ye bi bai na emom de eka ye no na ne dɔso sai na mo de to oba ne na busua ni ma ankasa sika ne de medi kai ye di kai sika ne nyina no na 360 million ani ye de ye eyiye no na busia me kwaje ne 200 million no na ye bo na ma me kwaje sa busia no okay etina ye di kai ama ne body no hospital ho no edne bae sa de ne koi mod ne ba head ne ba asabi asokole mampo asabi edne bae ebede da no esa de ne ko manso ekosie ndi sa 160 million no de se ye de bo sa de ne ho ka nipa ne ko wu wo manso mu ntipa ne manso ana manso an okay enti wo wu ho no ena mode ni shemu wo ho ena mu yi body ni free manso ambulance e de ne ba kumase ha ena mbede da no
ɛna mo san fa ambulance biem san de ne call man so ekokosie ambulance kronoa esa call man so edikosie ndi saa ka ne de ne yadika abo saa ka no saa kan de ne chese yabo saa ka no awi ndi saa 200 million no na chese eye ka saa de ne nye ska tuatua saa ka no nti oni de mfanse eka bia ni ho saa 200 million no na eye ka na ada na mansie ni wa asabi manse na naagyeman na wa ama mo bia mo se na naagyeman na abusua no na ampene na na ebu ani na me ditro abusua no bia ampene se yensie no o me yensie ye hoho busuani ewo baby na se baby enye nti asokolma mpon ho de mo mpene am yensie de hye wo ho okay eni ada na mo anye ne se enam sika se munti eni ye de na hye mu wo ho ye ne da no ho nsie ne ho ne ye me ye yie ni nso kumase ni nyina ye kan nso amaka okay enti bra mo ne oba na busua no ene be ma na busua hia ye no mo de kasai ne to o mani man kasa eka ye de to mani man kasa de na 260 million ane ye de to o mani se eka aba no ada yi na ama na yi na ama ye no ya wada eni fiada enti ya wada no ene nya 200 million enti nya 200 million no se na eka wum obi di ni sika ebae ma be boa ma ye koye yinum me wo faase wo yin sika abla na mini ho ehye ni butum di dwane nti na je se eyi no kwasiala ne de yinya 20 million pe fiada no fiada na se ben fiada de yinya 20 million pe edine akika bum canopy ne enfidie ene mattresses ye gigi ya ye hai nyina no ese itua ni nyina ka ne yese saa 200 million me koje no bank ne de okay opanyi oho to say na ya bo a wo na ya abusua panyi asem no ba ye sei no wada me buru abusua panyi wankasa wanya akwanya anya hwe kura no sebe se ye eja yi na ekaba owo ma enkwada no boro emfie du nwotwe nom ne de ka ho ema ne bitumi gina kasa e bia ye papa kai ba ye no yati sei wonde oba na busua no ana oba ne nso abusua panyi abusman to abusman mwahia aka bibia na untumi ntu za na mo no me da se de akoma minuen ne ho achi nyina ye me absent na minni ho no ami rom na mpa boa share do na amasa eka we nyina aba menya ye bia mokada na mede hye baako no wanya asem wa Accra Nima police station de na hyem na kire se we de owu ne wonko enti wo se me kwa pede wonwu ye kira kwan na ma me rom ne mpa boa de hye bi na se sa eka we nyina akoba no enti asem wo busa no minuen ene ko betimi ya se me sa tam no na me da koto mo jam wan kran sa say sanko fu ya brosa the 5th floor ho ena asem ne ku de eka 200 2,250 million you say million sa mienu ena 550 sa techri enti na ba sa me ko pe abosia 1 million enti adanu ya je me dihie ne ho chiri nyina na mse bo nkrai ya me de 1 million ko ya nsa na me 100 million me de 1 billion edi ko ye 2.5 billion can buy into the 100 billion me de 1 billion and a coin me me ti to scan ni mu no eti 1 billion na me de ko nkrai ho e de ko pre odisheniti ansa ni ye ma ni bi am de ne be kumase ha ena ma ni ho ko hire do no de se ka de kamia mitimu dia mina nim kwani ase ni ke wo nyina kan ko basa na we nso de satam no obi
ɛhyɛm wɔ ni ma mefiri akɔ ɛda no menua ho kyi nyanam so menam kwa mu a mekɔ menakɔ because time da so manu hɔ pɛɛ de ne kɔ court ayɛ asɛm na nti mekɔnya ne yɛ kasa na abusman yei wakɔ aba wobaayɛ no wakyiri ayɛ susoo yɛtwi afa wonua kumaa yi so de anamontuo na wo nso atu kyerɛ sɛ yɛka a yɛkɛn wode abusua no ti sɛ woanhwɛ ye na bank nso bɛsɔ wo de sie yi mu a ɔno nso ɔkɔdam enti de anamɔ no sɛ woyi baako no afiri mu o na weidi wɔnkɔdam ɛno ne asɛm no baako ne woyi no afiri mu o na weidi wɔnkɔdam menhwɛ ma ne nnam ɛnam sɛ nti ne ka no metwete ma abusuafoɔ no nanso no ɛkɔ a mɔfa soɔ no ɛnam kyerɛ sɛ ndeɛ mede ato nkyɛn asa mede m'ani hwɛ nea mede pam no sɛ wɔm no ɛne wɔm ho ni a ɛkwan bia no ɔmbɛfa soɔ yɛ a ketewa yi wɔnkɔda mu no bɛfa so hwɛ deɛ wɔ mu nie ma memusa saa asɛm wɔ yɛ ansa no ma meki saa comment wei bio na wo nua no ada wɔni agyapadeɛ biaa na me nua no na ɔwɔ agyapadeɛ na ɔtontɔn na agyapadeɛ ansa na wɔni bi ɔtontɔn nti mfa sɛ wɔni bi n'akyiri nyɛ yɛ a memfa ne sɛ yɛpɛ biribi atɔn de akotua kaa bi ɛnyɛ ye nti na de ɔbaa no adwadwane no okay na awade a ɔbaa sɔre afiri na ware fie mfie 9 enum ɛne deɛ keka ho sɛbesɛbe ɛnka yɛbɛsi wo so anka yɛhyɛ wo ma na ana yɛbɛhyɛ wo ma anka yɛbɛsi wo so yɛnsi wo so na seesei krakye na firim deɛ paa na ɛka woɔ ma wogyina wo naa so sɛ wɔkɔ akɔtwe ɔbaa no de naba ayiyo ne mu yo deɛ maa megyina so ne sɛ ɛme sɛ awale ne nwui ɔbaa firi mfie 9 num ɛne nwui na mene sɛ nwui sɛ ɔbaa no ɔmfaa ne nsa mae ɛna bɛrima no so nka nkyerɛ me sɛ ɔno nso wɔgyaa ɔbaa no di nti ama megyina so kɔtwe ɔbaa no sɛ ɛde ɔmmra na sɛbio nkwaraa ɛwɔ ntɛm nti ɔmmra kyerɛ sɛ ɔbaa no ɛpɛ sɛ ɔbu me kwasea no na ɔma no wafrɛ wɔn mema no mafrɛ wɔn deɛ no ɔmo nso aka wasɛm yi betuel no ɛni bɛɛ sɛ bɛɛ 4 or 5 days koraa mene ne kasae sɛ ɔne ɔmaame ne n'abusua no ɛnkasa meka kyerɛ no ɔso wate ɔno noa no no mente ne nka bio nti meka kyerɛ ne sɛ mefrɛ ɔmaame wɔ baabi a ɔnka sɛ ne papa ayɛ ne bɔne nti mama obiaa nkoraa no obiaa yɛ awe nti maame no koraa da mefrɛ no a ɔmfa me fu ɔyɛ adwuma bɛn wɔ kwaa mo maame no ɔsɛ ɔtontɔn nneɛma nkosua nom na enti saa 50 million a wote maa no deɛ wanyɛ aduane bia na ɛne ɔmfa 50 million nso ma wɛ ɛnam sɛ ɔmfa 50 million ɔsɛ wɔnte ka no bi a ɔne deɛ ɔmfa 50 million ma na mefa ɛnka sika no ho bi na menkɔtua meka ɛne ɔkaa no nso deɛ meka wɔnka hwee meka ɛ ɛfi sɛ meka memfrɛ no fon ma ne mfa da woka 50 million asɛm sɛ ɔmfa me 50 million mmerɛ me ɔsɛ wɔnte ka no ka ne deɛ menene mmienu na ɛsɛ nkeyɛ kyɛ ebisɛ mene mmienu na si table baako na sɛ ka abade a ade ntina sɛ owura ka no gum sɛ me nua no ɔwɔ japade a sɛ nyam na ka mɛfa nka wo ne wo madea nti nam sɛ menyim adwene a wɔdwene fa me ho nti ɔne deɛ 50 million deɛ me sɛ kwan biaa so no ɔmfa ma adeɛ mmerɛ me na memfa nkotua meka okay sika na mekɔgye sika no nyinaa so mebɔ no amanneɛ sɛ ɛyɛ bank loan na mekɔgyeɛ ɔyɛ awɛ okay oti asie yi bɛɛma toto akyi o na wanhwɛ yi a wu a wakyiri bɛyɛ basaa ɛba saa wowɔ nsama mu koraa no a w'ani nye yɛbɛserew wɔ asama do yɛbɛserew yɛbɛka sɛ monhwɛ o akoa wei yɛ a wɔnam hwei ebi a meka sɛ na wɔkɔ akɔpɛ koko bi ɛwɔ hagyea hɔ wɔ asamado mfikyiri hɔ atɔ ne nkoraa ne te hɔ ɔto dame a wɔm sɛ hwɛ papa wei owuyɛ n'akyi ɛka susuro ama manso abɛtɔ n'abusua ɛne ne yere akyi enti bɛɛme wote asie toto akyi menim
adefuo bi a sɛbe ɔnom mpa asɛm nti ohu sɛ wanyini ɔplane na yie ɔno a plane na yie ansa na obewu a wawu yeah ɔplane na yie wo deɛ ebi nni hɔ na mmom yere wo ho na bɔbrɛ bi to wachi sɛ bɛyɛ akyi na bi woni hɔ na duru deɛ ɛden a yɛbɛ result to saa deɛ na kɔtɔn de akotua wachi ka nyasa wo bɛbrɛ o wo tra mu kura firi atwa akɔ asamado no wo bɛbrɛ enti tutuachi unya kapre bane a taku a wudi bi agya bi fa pe bibi si baabi in case of a kaba we yi achi akyerɛ sɛ bɛɛma te ase na ofiri mu a enka wei memfa ne sɛ senka krachi wo ye agyapadeɛ bi sɛ bi o fie bi ɔwɔ kai bi enka ɔba ne ne man bɛka sɛ ne wawi deɛ ɛyɛ de a enti senka kaba na yi yomu a ɔmbɛgye agina kɔpɛ bosia de aba betua sɛ bɛyɛ agyapadeɛ no bɛyɛ de dia nanso meka sɛ hwee ni hɔ me na nakwadwo brinya ne kan ɔse ha chaw ayo hia ni ntam kɛseɛ hwee ni hɔ sɛ du sɛ yi a yɛkyɛ ka yɛkyɛ ɛka ba sɛ yi a yɛkyɛ enti de abusua panyi ka no metena se na emu mɛsrɛ sɛbe abusua panyini na nakwab na ɛbo a ɛda no sɛ mɛsrɛ wɔ mo ani die mu me kotodwe gu fam ani die mu sɛ ka bia wɔkyɛ yɛde ma abusua sɛbe abusua ne de ɛda hɔ a ɛda hɔ kakraka ɛte sɛ kwayɛ nanso wo wura mu a na wo dua bia ne ne sibrɛ enti sɛ yɛkɔ abusua mu a yɛka dua no a yɛwɔ aseɛ paa pɔtee wahu me nana ɔbɛwo me nana na me trezi de ba sɛ bɛɛma fam so ɔba fam na me trezi de ba saa ba bɛkyerɛ bedura bena minta so bena minta na wo me amete yi enya bena minta nso nko ana me nananom wo ye enti abena manie amrenta enso manie emema no eye me wo fanom no wonom nso manie enti ebia gina brane saa na abusua bia mutie enti se base na ya abusua panyi a wode omo egina ho no ene cheka ebia jataba wo ne wo ma ebia muka ye 2 cedi ya abrafi wonso ne wo ma monso muka ye 2 cedi ya abrafi ne wo ma nkwan wotwe ne ho na asem na pie ya abrafi ho na asem na pie me die din no me bobo keke o pie ho no me bobo keke odifo ohunu me bobo keke o ya abrafi ma emu na asem na asie me bobo keke ye we die ya abrafi abesom dae wa bewura mitrim oho saa ne eche no saa na nke eche no enti abusua ne nso ensore right mema ma bega fo kwan omo nso bebusa ensem won peso mbusa opanyini ode ne ho akosi ka no ya o ena abusua panyin nso wa ha enti mema wo mabusa omo nso de opeso bisa ena ma bena mahunu wasana na ya Krobea Asante awie mu aheburu hot boy ena wasana na Krobea Seko City fo yenso ya ba na yenso ya show ofosu Benis ena wase hi nana hi Benis oho te say mia menua ba heti maame ya wase akra ya Krobea Asante awie maame musa se oho te say ya no achia wo ba ade enso amame matie buru ogoro mensa ene wo se na ye ma mo piafo enura yenua no mfantefo na asem no na no ohye na sane amunsumu gina ye no se mwaka ma asumdua ba se ya nana ye wogidie se de ekoso sesi ye nso asumdue beba ma bena bio ene wo se what nana ya Krobea cannot do does not exist piao ende nyankopon ye mfa nyankopon samna na ma no ono ne boa yen ta ye chi ema yen su yetumi yede ye sa asem no eba na twitwan se de ye a yesre nimdie edi free ne ho edi ta yen su ye ho achi ohini Solomon ebra emu ye den mano wa adwini mu no okọ ne kokoam kosre nyankopon se omoa no
mani nimdia obetumi dia solve nsem saa mpa yi se mi sane afiri me kete so asi fomo a me sre saa mpa iboi e de mamea me ho ne mabedwafo na masa sre saa mpa iboi bi e de ama menuanom a omoye saa dwumadie ye bi kire se saa dwumadie yi a ye die akoye te se sofo a osi wo hunade so obi ba wanim na wanhwe ye kobie wa no koka se eja kwa be ye baifo eyo no na eye wo no omo abra bonkoso de na ade ato abusua ni mu wodi wo ja wodi ato abusua ni mu nanso se wo hunu kwampa nyansa so de ka asemo a edi nhira ani nkunimdie ena eba saa na da bia me mesre ma me ho mesre bi mama pamfo wia na masre bi dia ma menuanom a ewo efia hoduo mu no omu diti se yedie yi bi esre nimdie nso de ma won menim sabonsum mu bi sre bi de ba me dia ene eno nso no ene the voice mahu se won so abaso osi akra ya Krobea Asante awie yetie obe osna na Krobea ma hebru ene me maame Antialis ene me two girls Adelaide ene Edna onmo okokoso tikim nana omumfa wudi agro chia wono mame mache Antialis one onana anu mu nyina no ene wie ye chiachia mo yi ya kwa me ni obo ade achia me montena se wanwaye na afi me mamo ensemisa kwanya ewa ha na yenhwe edin but daddy we me na nkense se body no mo san de bakuma sesan akọ because ebi wo ho a yetumi de dan wo baabi ni abeye yie wo baabi yetumi ye ne saa because nipa no ebi a na setena mu ewo bia ya wote no obi wo ho a onpayie kọ oho bi wo ho a area no sesei no se ne etie no eye no eye nkogya enti se mimi nyaaya na wa ma wuwunya memma eno ye baako ena mienu dofo pawu a dofo pankwa yie kire se hwan na me kọ no hwan ena me kọ no hwan na me kọ no de minim no ono ne da fo mu me ka se ye bia nko ba no ene tena aware na se a enka ye de saa areho no oh ne yire no ne yire kura na tie ba in this case ono so ne yire ne ntam te wait ha enti areho ni nimbio eno ne sansem we nyina acha se oba de achi ame akra mama unse misa kwanya mienu miensa akra me da se openi aja edie ho pa na mo hwe ya mo twa 200 million enka ne sika no ene de ne 20,000 se mo de eye no se onti asie ya mame ba mo ti asie nso a ye hwe bibi ho ansa na ye twa boa ye de be ye obi eye fi se obi a wonne so ne ne mi so watemasie se wani afi aha de na mo hwe ye ayo mi se de ye hwe ye ma ye di se sika ne ye ni se mi se se de o si tena krumu ho no o tena krumu ho no echen if ni o fie se wi form 4 ana o tena krumu ho ko peme se onya oba o ware ya no oba ne ya ayefro enti krumu ni mantem ho de obie ni no enti na minimi se yetimi edi saa sika no eye yi no a ebi a yebetimi ayedai atika adwena miminya aye no na ankoba ne saa nso mate afi ye hwe ni sei ne ma no omo peja kakra me pacho ne ba no de odika no we national service credit say wo ye adwuma e wa akra so we hwa ebe mfie be aduonu mienu ho ba bi de 22 mo obenya omo so ma me ne koye no omo ben papa no ana na omo men papa no ma me ne koye no na ankura ni nyina wo ma me ne ho no omo nko papa no ho no mu nyina wo ma no mu nyina eben ma me no do mo nko papa no ho na papa no hwe nkwada no papa no ni nkora ni hwem ni die ene kwasim ni oni de mintimi hu ani de mintimi hu
ntimi ngunu ho ho nso so eka ho afi yenhwe sika moye aye ni nyina no bekai ensabode a munyai fi say yewi a yesi ebo kasei de adomfo de dom yesi ni ate afrim obekai ede din kan no munya say o pede aye dai akura me de ye me ma ase bi o de ye dai bie mu bie ma me nti na me hu die nti a wo bisa o me pese me hu ni ntira sa ekakakraka na beto ho okay yo di ka no ya wada no ye no yenya 200 million and 50 cedis sky nya no ana de tosu million e fiadam so nya 20 million ti ye kabo mu a na enu ni nyina nya 22,000 sa 22,000 and 50 cedi ana mo se mo diska ne say na ye no sika na de 360 as ben 36,000 ana je say mo kwati free mu etete niema canopy ni niema afidie ne kono ne ba ana afinso e ba bia e free no ye ma mi wu ye ne nko ho enti ye ho no paneti echi yen ay kutu aba 20 million ana bio azie nkra ne be ka kire mi se ompese aziefo emukum aziefo be sie ompapa because papa no na okọ asoro ni bi na akire wujaye nti nkra no be ka kire mi so enokwasim ni ma kan kire o me se me mpene me ye se oki se omo aba be ye sa amoa no di a na mnim se omo ba be ye abaji sika ade omo so baji sika omo so baji 20 million asori a okọ no amukom azie na se nyamo na mokofa omo enkwala nne so omo de omo gifiri ho akwala no ne be ka kire o so omo oje ana so omo ane ba wo be ka so omo enkwala no ene be ka ma aziefo no ankasa me ba penny ene discount no onkwa ne ba me ho se aziefo no se omo wie nti omo sika nam na o sika de ade na aziefo asa ba gi sika we ho no o se an sa na omo no kan oni nkura ne kan nkura no so amoma mane na wo ye sure say ye dokore de ene enukure me ba penny ne be frame me no me yi 20 million sa adima wo nti so far no 7,000 ene kodi me yere Lydia ne aziefo no ho na me ni na enkwada ne be ka kire wo se o ma ne be ka kire wo se ye papa no okwa asori yen so ye SDF nti ye be ma SDF abeye som na wo mo sie no wa musa se bia wo mo ho kase wo mo didie ne ye besi be se na mnim se wo mo didika na mnim se wo mo didie de da ya ska me de ama maame no na mnim se wo de bi be ya aduane ade asom wo mo nti we ye nya aduane esika nso obi wo ha so bi wo ma se yenye mo aduane mo mfa yi man ne mfa o mo se o mo ha ka o mo de free amukom bae eni ade o mo ntikura no ma ezie ni pani kura wo ho ma mde ase mo nkoto ne nim ko na eye ne nwanwa wa se mo ide na da asabi o ezie ni kwa na ezie wo na mnim kwa ya nkura no kwa ya mkofa ai amukomfo okay ma menye ni sei ma menye ni sei o mo cadet ase de be cadet for ne bae enti ne mare na okay bibisa menyini say asore no menyini cadet how say omo wo menim say ne omo kan no but ma men kan say cadet na bi amanfo enti omo be page afuru no di akeche asa ye de ba che be anu bia anu bia me be say inu kan ni 20 million em tuae anu bia na ade a emunye na omo be kan sa asemu yi na won so wo ti ase cadet for no ombeyero na de nipa ne be ye dey oho isa de bad kura saka we na nkense se won so so he who alleges must prove enti won na wo kwa akofa cadet fo aba won na esa wo fa cadet fo ka adenti na we ye de ba be hye wo ama won so age atum se obetua eja kai dia mo amopem hu bi ene ka no ba yi last question oba de se me peniye na akoba ne sa last question yo akramate afedie ne di adanse se oba no wa mfa 5,000 na anya aduane ya wo kan ha sisi ya se pap oba ne beje 5,000 na enso so wa mfa anya hwe die na wo betimi die di adanse se ampa se 5,000 wa mfa anya aduane dem di adanse ni se
ɔbaa no a me de aduane no abusua aduane hyɛ ne nsa no ɔbaa no na ka saa asɛm no kyerɛ me sɛ onya hoho biara no a ne hɔ no bɛgye aduane okay nti no mahu sɛ sika no wanyusu okay nti wɔmfama adeɛ ma me okay ɛgya kwaa me ɔnso sese ya ma menwie deɛ meyɛ ɔpanyin wo nua no te ase na ɔne abusua no ntam te sɛn ɛyɛ me abusua no ayo ɛyɛ me abusua no deɛ na abusua no ɔno ɔmo ɛyɛ kama ɛfiri sɛ ofiri kumase a na ɔkɔ manso ofiri kumase a na ɔkɔ manso nti me deɛ na menim sɛ bi a ntawantawa die bi ɛwɔ ɔne abusua no ntam obi sɛ mimisa wei sɛ na wo nua no fi mu wo sɛ wobɛyɛ yie no ha na wode ate mfasoɔ nti wobɛyɛ yie no ha daabi deɛ nti ama mebɛyɛ yie no ha no sɛ manso hɔ no yɛ maa me wuyɛ no ne yɛnkɔ hɔ koraa ahaya na watena akyɛ ɛfi ne mmɔfra bere mu a ɔde wareyɛ na agya kɔ am yɛyɛ pɛ deɛ yɛyɛ pɛ mfasoɔ na sɛ obi wɔ hɔ ɔpɛ mfaso bum daabi agye ayie yɛyɛ pɛ mfasoɔ hwan na sɛ wɔyɛ na yie a ɛnyɛ ne botaeɛ ne sɛ wɔpɛ mfasoɔ nana ɛnyɛ obi ampa ɛbɔ ne sɛ wɔyɛ yie apɛka wo yɛyɛ pɛ mfasoɔ nti deɛ nti a mfaso bum no nti a mfaso pere no bumbɛn nana o question wei deɛ mente was wonti ma sɛ me ho sɛ daabi asɛmi wɔ hɔ no mu a wobusa a mente was kyerɛ sɛ yɛka nipa no ma nso wɔ wantena hɔ ɔka sɛ wakyerɛ sɛ panati kura asan akye wɔ hɔ enti baabi a panati akye me mantena hɔ wie fɔm fɔ na ba ne nkɔnkɔ yɛ yie wɔ hɔ ɛmɔ the question on yɛ tɛ misa sa sa ne sɛ ɔsɛ abusua sɛ wɔte kan ma abusuafo no mo sɛ wɔn yɛ sɛ wɔte ase nti abusuafo no bɛdwene sɛ ade ti a ɛwɔ kurom a na wɔn mɔ yɛ yie ne ɛwɔ kurom na de yɛ na akɔ baabi foforɔ obe a yɛ nim ne o to aso ɛ wɔde to aso wɔn fa ase na wɔbɛfa sika no di dwane yɛ no wɔn bi na wɔfa aso mi hu ni bio wɔfa sika no ɛyɛ yawada no adeɛ kye yɛ wɔnsi yɛ na se bio ɛgya wɔn de odi fa sɛ yɛ ne sika anaa wɔte borɔ so dabi wante amro so ne sika de pɛpɛpɛ no ɛporo na wosi yɛ no hwan na ɛte ho me ba panin ɔne me nua ne ba panin na ɛte ho na ɔba ne busuani bɛtena ho bi ɔba ne ba no ne ba bɛɛma no bɛtena ho bi ɔne me ba no ɛtena na ade na no nsia ne bɔɔyɛ no wamfa wo ntoma ankuri wadaka ho amfa nkɔ na wogyaa ne hɔ ma a wɔfa aseɛ mom na ɛbɛfa a yɛkɔte deɛ kɔbaeɛ ne sɛ sika no deɛ box no ɔmo de kɔɔ fie ma anuafoɔ no mu nyinaa ɛkɔtena ho ana kyɛ sɛ na ɔmo sese sika no ɛnti ɔmo sese sika no ɔmo sese sika no wie ɛnti mi deɛ mi nam ni wɔm yɛnyɛ ne saa wɔn na abusua panyin de ne mpaboa kɛse ahyɛ wo kyerɛ sɛ abusua panyin akɔdi nkran yɛdi dwuma ɛna ɔde ne mpaboa kɛse ahyɛ wo enti yɛpɔn ayie naa no ɛyɛ memfa nsɛ wo gyina hɔ as abusua panyin ɛyɛ wo na wɔpɛ akwadaa wɔnhwɛ bra kwabrane ne atam de ayerew sente saa nso a wode wade ɛhyɛ wo ntoma mu ne bɔ wo nkyɛn mu ha na de wade ɛkɔ na yɛ dia waanyɛ ne saa ɛna wama binom na afa di nkan kan ade nti awai nti mema ɔmo nkora no a ɔmo tena pono no ho no ɔmo na diska no ba afie nti ɔno ba afie no ana ɔmo yɛ sɛ ɔmo ka nti na me nuanom panifoɔ me nuanom nyinaa ɛtete ho bi a ɔmo ka nti ɔmo ka sika no wie ama ɔmo bɔ din sɛ 200 million 50 cedis ɛna da so nti me yɛ na obi frɛ ma abɔnten ɛna mka nam sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɔmo mfa ntum na box no me mfa nkosi baabi nti me pia abɔnten no ɛna me ba no frɛ me sɛ da bro am dim likaba nam sɛ ada ya me kɔyɛ na ɔkwabrane wɔyi sika no 100 million hyɛ ne nsam ɛno kora na ama me nsa ayɛsi nam sɛ me mpene na ayie deɛ yɛ wie ansa na yɛatete ka wɔno nso kyɛke a wɔnhwɛ yɛ ka no bɛka mu na yɛ safoa no hɔ na safoa de ne wɔ nkora no hɔ na yɛ sɛ safoa no wɔ nkora ma bie a kyɛ sɛ ɔno trika ɔkɔyɛ ne sɛ nam sɛ mni ɔni to trika ɔkɔyɛ ne sɛ ɔno nso kɔbɔ akyirɛ bi ɔkɔbɔ ma maka sika no ɔno maka awie na ɔnte aseɛ sɛ 200 million no a ɔmo kan no ɔnyi ntum nti ɔno nso kɔbɔ akyiri ɛnde agyiri gogo no ɔde nti ɔno ɔkɔyɛ de kɔpɛ de asa nti nkora no
nso obi anim se bia bibi sa na ntonkra nso ma no kwa ma me nuanom to nyina e ka se skemu nkra ya bo akire wie edi na wo nso za bo akire ye odibo ana me ko ori ya mfa ne se nka mu wie ye ka bai enko no ne na enko benya ni nyina se nka wonya ni nyina enti ono fa se yi no kwa boda bi se de anka susu se gen panti ama last one ma we re no pese obetu 50 million ani de minim adu krontia minim adu krontia 50 million no on pese ode mema me ana se kanu a baaye no minim adu krontia on pese obetu abi minim nka nimpa mienu nso na ye ya bom obi ansini table ye si table bom na ka abade a se ka mienu na ke eche na wosu wonya bia wosu wonya dia 50 million for mami fa 50 million anzo mami na me fa entimi kan su bi na o ka so de aduane so o de aduane a wo adanse se aduane de wanfa nya aduane che se mo adanse se ye fra oba no o ye aduane no a obeka ni nyina dey e de akere mu okay oba number wa asisi a mo pa yem frɛ no mate edinio Seps Ash and was akra I pray for the wisdom of Solomon for you. I accept it. Na Papa Soja ena omokoye RME ehonioma ena oba ye na obusa me say daddy me say yes or say eya meta tese e man kanka about time mothers omo bompa ya obi asre nyankopon pe Solomon the obeye ye wa asase su bi maneba na am say ai and the men so me test ampa iboni bi or say okay I want to ask a question and I'm say bisa but yes is Solomon ononso e ware 300 right ana 700 ni mpana 300 right enti na ya yes your friend 1,000 right now I'm say I enti obi so bompa ya aside achievements na ye nimdia or de bebu ne man no ni wure fi ho nso ana say na ye no nso beka enipa ne nso ba ne hu anso kwa sorry ya obusa Sunday school teacher no ya obusa no enti nimdia ne de hu hia hu hia 1,000 ono obeware dodom na tinu otumi wi wo mu nyina ya kwa dia me hwa sa tam na faith homeopathic clinic ko enti no okope wo mo drink ni bi nom endi obetumi abahaba eni eso oba ba ko edru so na yes achi o abuzi afanyi brem kakra abuzi ye tie ni se man se ko basa de wa ba foforo no na be man akoma eda no so na de wo wachire no wo mu de je so wo de mu wo se ne yire nom wo mu de omo nka ho ni yire nom pa ya ukọ ho obaju ayefre obi ko ho pen ba kro no anya asem eso ne yire pa no ti de bia de wa ba foforo no ena na akoma wo de so ene eso no otete ma ne so de bi se na bi say na wo ne o yire na oni ne na ya tete ya busman wo mo no o mama mremu no e ma ne tiase ye say ye ne na se wo tiase wa wale ne de yire no o ti e wono ye ne fe se okuru ne ken Solomon ye ne na obi wa ne na onfa ho na bus na wo ho ana wo es wo ko se na pacho ho ni de oni se o you know wo ba from bi oni na wo fro bia no no wo no ba fro bia no wo to oni wu wie sa na just wa park ni baby enti the fan say approximately obi a buy enti obi a be ye fo no mi na so wo oni obi a wo dia ni Solomon wo mapa wo ma ne yire nom 700 dia is 700 ni nyina oni obi a ya Bruce by yeah well ni nyina ka hu bi na ba ne ye de Reverend Dr. Kankambwadu Yaw Asante Krobea. Open your car. Major so penny pa. Na umpo boy. Adomnya hwe. Good. Yeah, the radi nyankropon ya sentence or do abeka. That's right. That's right. And there Faith Homeopathic Clinic. That's right. Mosia moyo. Kire say modwuma pa ne modwuma dinti ene de mo abedu sam pempenso yi. E wi ase se wuni mu hwa
wo ne yɛde gyina kono sɛ to enti daa ne daa yɛbɔ a yɛse munum yonti deɛ yade akyere ne so no ɔmmra na monto yadeɛ no sɛ bɛyɛ nipa bɛnyɛ na kotɔ ɛnɛ to yɛn gyidie mu Medas nana Yaw Asante Krobea ono painfo ne wabadwafo nyina edeni ne yasoso edi dwumadi lechi sɛ de dawo yɛ no na wo bɔ adwuma nti nyame nhyira mo na onkoso ama mo nimdeɛ ene nyansa mode ebe pipi nsemu ama no kra apie bede nchaso nkokora from your CEO Prophetess Dr. Elizabeth as a report ma ho ede ma yetifo ene yahwefo nyina Faith Homeopathic Clinic se eba no ayaresa ene apomode a mfa wani ntwa bia na onim se yesi afifofo emu enkofo yenhyehyɛ bebre mo ye bambo ho hyehyɛ eye wona wo yesi kasem ho ntotoye eye wona wo ye ntotoye so pese wo ware eye na wona wo ye nhyehyɛ se won sikasem be kwa anim so no eye na so ni nyina mu no ba ko a Ghana research apiame on se ye ntanye apomode ho hyehyɛ ne ntotoye eno nti no ye beyiri ye ho ye adwuma apenimde enya sika na yade abefa ye nomum na fedie brepe ye nyina no ye de kokon yade ni nyina no se ye di ya hoodin episka no ijaya pomodin eto akire so wo hwe all over the world wo pe one of the continent ye di ya hoodin ye adwuma pesika pa Africa Ghana yeso ye di makotene pa na ade ba kwa ye momodin ene se ye adwuma pesika ye mfa ya pomodin ye hwe wo hu se ye nya bre ama ya pomodin na kyese yade na kan ya to eno nti no ye yiri ye ho de ye mrante bremu nyina pesika na ye nkokora bo bremu ye kɔ retirement ye kɔ ahomegye ma ye senka sika ye nyaaye no ye de bi wasa ye srem na ye gigi ye ne tutu kwan ehwe wiase afa na ne nyame na bode no bo se yade abekye na ye diska no ekon yade Monday obekɔ commercial bank bo se de dodo na ebeje o mo pension pay no oba nye ne nana bi na aso ne mu a ono antimi ma okura poma ya de ahodo a nipa de babeje o mo pension pay no enya asem ketwa pension pay no obi beje a eduro kro okotokra ne nsa nsoto senya ne baby a ohwe na wonya baby asi a na chesenka enkoyi kura we eya de ba ko a edi enya so man se ye mranti a na ye pesika na ye ya pomodi ato akire ti ye be pesika na gu ha na de a eya ne se when sika wi na ya de nti kura untimi enjoy sika no itua wakono de nyina enioma pa ne ni je sika de emma nyina ya de nti ne etua wo etoda so skra wo ya besiri wo ri akitesi a onko ba bia na so ya de akawato visa wo hwe Ghana se de ya wari city na be ma bia nchen ne yere crowd one chen ne yere crowd na nye 5 years eye mako na bo se obi ne classmate awari o mo bo so ana oba na nyini sine be man kra kakra bi pimpi na bo mfie num kom mfie dudie be ma dodo na chen o mo yire nom sa enu ti da ma na dwum se bi waja o mo na o hwe nso so a follow sa sequence because o cha wo yire no mfie num ni mfie du na uja na sa nyanwa wa bia na hwe responsibilities ni asudi a ku so egu emema so on say dem etre ebi ni asema mo kan yes ye domos because they work kai some ya dia fa popodin aso ya ga bo se na nsam hye ho what you say se uma pomodin no etofom a bibie no obetimi asi anamu if you say wo be ma na nkasa no wo kɔ no wo ba nyina gina pomodin so enu nti ntutuye bia wo ye no e wo se wa pomodin ho ntutuye di kan because enu gina na dia kan nyina so because na wo ba be ye nti se ade chiye na nana Krobea eho dodo no an kontimi metra ha ni asem ka be dwuno pomode ho sabre dodo na wa pomode no omu hu so mfaso ba sabre se obi eda konfa no chi a ya pegya de na hwewiem ede rubber eto ne be mamu a sa di pa no kai ne sika ne japade dodo de all pre nyina ne se ne ho beto no wotimi atiese ne na so de all pre ara no but me ne wo ye wa pomode no yemfa enye hwe ye kasa obi me ye check up kra o check up dem de ye den me nko fifi froni ma ko musa ma me mu menyare me na me odendende o se me check up de ma check up here ne say oba pomodi aso ye na ye say any early detection of any disease is key ya de bia se be ni pedua ma hu ni ntamo a e ma osafo a if we say ye won krofo abedura so ye ya sikanie ejapade ho ebetimi aton bi
enso so na ne kidneys asɛe wi asɛe wi o na wagina nipa nkyɛn a wogye mu pɛn a ana abon so wo bɛyɛ ya sure gina nipa nkyɛn no wogye mu a wo bɛyɛ ya pa ɛno nti na da bia Faith Homeopathic Clinic yɛ bɔ kɔkɔ sɛ baabi awiase abɛduru no deɛ yɛ no deɛ yɛ home no nyinaa no ayɛ polluted yɛka sɛ biribia yɛ polluted a deɛ ni kwan sɛ frɛm abɛfrɛm ɛno nti ɛkɔduru nipadua mu a ɛnyɛ anika yɛfrɛ biribi gut microbe saa yɛ gut microbe no ɛyɛ yɛnso no yɛakyɛ mmienu yɛwɔ small intestines ɛne yɛwɔ large intestine saa small intestines akɛseɛ ne nketewa saa nketewa nim no ɛhɔ na digestion yɛdidi na deɛ ni kwa sɛ ɛfɛ ɛpia bɔnte hɔ na ɛfa ba na line bi wɔ mu saa line no yɛfrɛ biribi probiotics na probiotics no yɛwɔ ahodoɔ bɛyɛ 1 million na sɛ saa probiotics no kɔ fam na sɛ yɛfun mu no so obi ka sɛ ɔnya yɛfun yade a ɛyɛ asɛm kakraka paa because nneɛma ɛma yɛfun yɛ yɛ ɛdɔɔso na saa line yɛ american sɛ ɛho titokura yɛwɔ mmoa bi ɔmtim bobom tokuro sɛ ɛho tɔkyema a ɛmafin ɛliki ɛkɔ ɔmɔgyam ɛne ɛfɛ no leaky gut na ɛkɔba saa no a mu sɛ yadeɛ ɔhwɛ abɛka sɛ bɔnsam bi tiw mu na ɔhaw but ɛyɛ yadeɛ ɛfi no wɔwa wo nipaduam no da because saa ensono ketewa ne de efi ne nam wo sɛ pie aduane a yama wi a ɛbɛsene abasa yane no enam nti sɛ ntokro bi be ma wa eliki ko mogya mu direct so ampa sɛ aduane a waya wi a wo ba bedie wa wo ya ne kra de tuma wuni nti sa na akoyo jana eko mogyam efi eko mogyam mogya nso ene okra bible krampo sɛ abodie bia ehumi bia no ne nkwa woni mogyam nti nyankopɔ ka che Israelfo nso mukum aboa mo ni ni mogya no bi se nkwa enyame dia odi aboa bi bonya wafa ne nkwa nti no the life of every living thing is in the blood nti se efi ko mogya mu a nkwa no na mogya efi efrem ene ka sa yade nso so eye honam akwa ni bia ntimi nya n'adwuma yi mogya nso ne nkwa enam yemu ema akwa ne nya ntimi nya n'adwuma nti se fi frem a fi kuma fi no Susanna de bia dwen se de fra bonten ba no nko a na emum wankasa oni padua no chemato bia be mama efie se ke fi oni padua mpie no esen dane akowura omogem wow enu nti uba Faith Homeopathic Clinic ye hwew ama onu a ebesiese saa wo gut microbe no je se nyame nyansam no de mo bia tena ho a omo nso ya sojafo a eboye funu ba na fe omo immune system anaze immunity antibodies no na bebia bambo bia no no se osefo nya no obeden obesei no tina nyame nyansam ya huni bambo wo ho ya sum bambo wo ho ensuo sabi ya japade ho bambo wo ho so nti yanum bambo wo ho nyame de bambo tutu bebia ni nyansam nti enu nti Faith Homeopathic Clinic say wankasa dwuhu di say ene bibia sesa wo nipadua mu a na ente saa enye ho akini fabra wo be chef de ma me a check nipadua ni nyina ye wo afidie a etimi bon kai se bosomi nsia akredidi animu ba bibia hyase e pempem so e de asem bebrew e de asem bebe nti ye wei enye wei di wei eni wei na esi ano kwan powerful what you say because Faith Homeopathic Clinics enye bibia na ye aduru num chenchenchen ye fe bibi non pharmacological treatment ye nua ni nuro ye nya free aduane mu no e wo de ye ma ye nipadua enso ne yakofa abefo kwan so a ye de ye mfuo de asai obo ade e kwan so de ni nyina ama ne wopese odua aduaba je so okoto aduaba no wadua aduaba na wie na asokra na eno anaba no sa akodua enye ye nyame nso bo no wa mo ne saa kan ye ma me mo huhu ntos no mo hwe ni nsuo gu ba bia abekọ na afifi ho kama oti ni atuatim kama makonyina afifi nana enemre okoto nkruma akora wodwa so a bibia agantumi mfifi aye organica modified GMO asai enu nti no ehun sunsuaso no ene se odasama yare kidney problems liver problems or dialysis so na ne sika wo brepe yesese ko didi ediye ne hu yie no no di tonu enu no so a oni ani da so se ne ho beto ne ne ana otena Faith Homeopathic Clinic say be chef die ni emfa ho ne de ekoso oni padwam wo de bra fa numbers we wo be chef die ma me scan 36 nerve endings ni nyina say ye glaucoma na aba ani ni so say ye enemu yade na hawo say ye o mema sema na wo ma asem na agija wo fichi kro no asai wo kotodwe arthritis achew ama yo ho hwe enye ye wo da nyanya no pa
wonya sciatic nerve no eya wo ya wotinu mu no eya asem mesro se fa numbers we ne bra ya so ye ho ye wo Kumasi ahinema kokobin 18 mu ho no ma enkran ye wo Santa Maria Abuya Junction obako for you ye wo Landry Managers Road or Poly Junction ho no ma takradi fo nyina samuti amonko Anaji Police Station chen wa ye ho ansana bogo so se hwini ne mpatamu prisia ye wo Old Asida Boga Abronsan o bogo so main lorry station ho no ma ya de bia aba oni pedue mu a ohun ni se na enka ho na aba no bra na hintu asema your number is 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Tigola is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 na mame mo tiefo kai say yenye wonto yade empa no so nche so wa pomoden you say health is the total well-being, sure, psychologically, emotionally, mentally, and physically, sure. They be out to cry what you saying be ama say wa dwene ama wo dwene crazy so o driver kwa ni anhwe yard be kwa kwhye ye kwan ye fe na ya na boni be ka say mental health, sure, na obi a wetimi ya brobo so minsia bia no kwan bi so no aka na dwene, okay, to ba ye be boawo ama bibia aye kama Monica sa ye da si bru na no asem a waka ne nei na menyanku bi edna ne yire ko dwa so na enkuruma ene wo kwa akoto na se na minim da se wo mo ye nkurumafuo akese no ansa na ombeti abedwa so no yese so ombo na duro bi usede ese se wo na duro na anka 3 days or some days ansa na wate ade no de abedwa so na we de yese obo ya na oteye enti nipa na oto nkuruma no a wo twa amanfo gu so to ne ade no ene wo free nipa no hello enipa ne so dia to speak out ene o se nkruma na ye twa ye no wa ankasa de mfa bi nkofie o eni ade asam na okay o se ye bo na duro no ne ye teye hwa na wo yi free speaker out no chese nipa hwa na menyonkore nze o twe no ho boko na sebe uye kuani na wonso in the name of sika kwaduna wa mo yesa ade na wutu sa na mo wi a sebe nye nipa bonesem e na wo ye ensuo bi a omo wi omde aduro ni fenom de agu kwadu no ade beche na abre unu kwadu bi abra ni ti no ho na ye green bi a bia okay se bia kwadu na abre uhu ne ho na efe ba ni ti ne de aye green bia mate bro ya da se enti se ye hwe ye didie mu yie ti ya me ka kire o se sa detoxification ne de se wo be ye bi e wo faith a e beboa o enti mpa cha 0244 58 3859 and 0275 96 9414 first akoma we now ni faith homeopathic clinic e monkobo me pa mo cha me pa adwuma e de ama wo a wutie me ma wadwuma muntie hotel bi ama ne homne so a sesei o penipa ene wono mu ayedwuma hotel yi ehia ma ne mema nyina ene ne wonom aye adwuma o pe workers ye fe hotel no to be hotel e woginya ase eben Kumasi high school no e woginya ase ebe Kumasi high school no endi sa wo obi a wote sa mpotemo ho a positions a mebebu boy ubetumi aye adwuma nko ade a eno ano no de edi kan ye receptionist sa wo na amanfo ba hotel ho a obedi nki age wo no mo aye di nka besi mo so no reception ho no sa oba ana bema afei ope supervisor edi ama hotel adwuma no ope room attendance and was pe morning security wa obeye anope kono security e wadwuma mu ho enti se wani je ho a sa emiaye nan ya maboi
wobetumi aye adwuma e de ama to be hotel a gesa number we na fresh ya number ne ye 0244 37 4642 0244 37 46 42 offer sa number we ya to be hotel mpanyimfo ne beje so na wa kire o de obeyo se be ya onsu betumi abenya adwuma no bi na waye na the fearsome three no eye nromiensa ebenage heba e na aka bom di abadwa so ya wuni a wutie me sabre ya ye kasai da bia de ye kane se dwene wuni padua na hoden ho kane de aka nyina ye bonus ma ye na hepa plus pavi plasmos enromiensa din no hepa plus pavi plasmos eye nura se wunya bi na se wono no a eboa wo ma wuni padua na hoden gina brane enti na wie wa wutie me na yade bi di usu atrentwe ka wa ne de kwa yarsa bia hwe Krobea Asante kotoko na sembi obeka bi ewomo o se kraba da kokra da bia ya do ko ba ndie nyame domi o me da kokra ma okwa wo mabio mesrew enti dwini nipadua na hoden ho hepa plus pavi plasmos ye wo bia nsuo wo bia topa ye se wononom na se nipadua na hoden ni gina brane a atenka awuni na beba wo mre we wo mpamu no ebe free ho ama wo gina brane infections hawo no ebekọ enipadua mu yawo a wote no ebekọ tafodu bi hawo no ebekọ stroke nwodwe ezikire yade mogabroso srade tamu esisi wuntinim no ni nyina abekọ ama ho atọ hepa plus pavi plasmos se nromi ensen ginizin wote ho ye dai ko pebi tonemo awo number wonti bibia se a obefre 0542 77 8572 and 059 13 67 898. Now we are a simple platform accessories. Only a wutie me. Sa brand way a brander. It has come to stay. Enti papa no one ma ya ye ayemu yiye. Ya ye ayemu yiye. Enti wutie me. Sa wo perform accessories a onuada senie ehwe baabia o eya mo ani nko simple plus what na sa brand way na ne phone accessories eye papa o phone na we use no unim se charger papa unya using ti na da bia phone se sa no to da bia na screen abo o sie na we dia ye dai o phone battery na sei ehuhuru enti na pai screen na gu ani sa no when you switch charger papa mo amu use Samsung mo amu use iPhone Android phones a hodo no so wo pe charger eye quality na ne bo ne da for mo a eye simple plus de ne bia beto simple plus charger beto ne power bank beto ne battery ye won ne hands free ne earpiece ne bluetooth earpiece ne neck bluetooth and ne headset what ya say ya na me huna manfo neck bluetooth anam ye mesre ni nyina ye bola we de ne bia simple plus de no eno ne papa de obe use e mu da ho obe use a che ensai basa ye de battery papa na atum ne ye de aye to simple plus de ni bi wate eno ne papa no o pe phone covers iPod ni protectors I mean phone accessory bia no simple plus de no na ye mo amutu nuoma ton eya accessories no mo metu bi na mo mfa nyimudin papa no nie mo amoto ne nkronko ne nso mo mra ya so ye aha no enam se ye ne anse munti ebo ne wo fom ene san ye papa ya so ye no se ogina kumase ya kajetie Dubai getu na nim ho a abrosane ya ni kajetie Dubai getu no edi hwe animu no frobra ho first floor na ya so ye ba ko ho ena enkane toilet da ho ewo kajetia masala chi ne nchen ho no ho nso ya so ye ba ko ewo ho ye number nie bibi nie na apese ofrafre 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 we are mamen kan for da sebre imuplus capsules and some famao edro we edro onipa da sani se moja ntumi ni atrentwie yie ewo nipadua ni mu a obre o yeah obre ebasa onipadua ni ba bitumi yo titiriti ebasa wugina ho ase anansi bi ache wonsa na onan
ya na so baby wo so wo say nipa kro no wanhwe ye betumi aka wato stroke di ne ho bagim enti pedasibre imu plus capsules ibi na moa na neoma ya akwansidie enti memmoja ansakuleti yi ewo nipaduam no enyimfiri homa nipadua na hoden enyina brane mo amene mo ka say infections etete mo sabe oye bema oba waye mre wompam eneoma nkoye obi ho si mintini mu twetweme obi nso ho no mo sim nipaduam ya memre onso onya adwuma bia o ni nipaduam ya ne ya obi wo se machiri bramu obi se misisi complaints a wo complain nyina no pedasibre imu plus capsules ibi na wunya dasibre imu plus topa ye ibi na wo memene a wawie afa muntie ye wo dasibre mixture mo amakote enemu yade onim se enemu yade eye yade bone a se wo ho cha edi nsunsu anso bebre na eba na wo treat no anya adu papa amfa treat a woni obre enti pedasibre mixture na wo nemu yade no entreat into asie dekudeku mfama wate se ye gonorrhea eye syphilis candidiasis white ma no mo brebe ma bi wo hono mo a wo jonso anana yase ata no jonso ne kura ba bakitu abi na twa to na manasa jonso no wo jonso pio sa to da asibre mixture ne bi na no ene manso asebe monsabuo munye no monsabuo muo issues no mo de ne da asibre mixture da asibre blood tonic ne de eye mojaduro wanumu atu a wuntumi ni di da bia wonko a waye ho ya kire se akoma brefo ne pompe enso wonya moja da bia wo ye adwumenti e basa na akoma no ebo pim nipa gina wo nkyanya a wote so akoma e wo so enya de pa o wan hwe ya adako ebetwa wo ahwe o kopeda ase bre blood tonic ne bi oba Otec FM ha hwehwe jataba ubenya da ase bre nro bi ana ye no mani eje freyense se ya mayenkasa eye 0535 01 0442 0535 01 0442 odi fresa no ma we sisi ya na wone yen enkasa ene Voltadreal Limited yen di nsuo ne yetu moma yentu nsu papa emfama mo why nsuo de ahuhia enye nsuo bia nso ni nsuo ufie hosebe hwe nsuo a wa wotwe edigu politank mu a ye de enuane nom ne ade ma we ye obefa ya de o adwuma mu hwe nsuo bi a watuo obi nso kura de woni nsuo ewo na adwuma mu ti adwuma ye fo bresa adwuma ye fo be bresa nsuo nso de ye nuoma bebre ti amadwuma ye fo bre onso pese wutu nsuo ede ye wa adwuma se bi a ye mfa nye sache water bi ana abotro water wo ma enim tu no betumi atwe nsu papa no ewa asase na yase hode amawo eye Voltadreal for muntie 1 omo wa animdifu enim adwuma nimu 2 omo wo mfidi a omo hyeda akraba ene omo de yesa adwuma wi enti baabi ensuo ne hye no omo ntwe ani nsuo ne maye ne o ye dwam kwa asase na yase hode ne hono ebo kakra kabi butu ho se wantumi andwa sa abo ni mu anwura mu a unya nsupa Voltadreal for omo tumi dwam da bia omo dwam ma no omo dwab woni ma no ti dwam ne ewurase sa na de tum twinsuo na kroje enti se nkwanchanfo ebi kura na abetu bi amawo a me se frɛ yen ne emesiesie ne nye ne yensa no emfa mawo wobekuma se ahodwo da aban a ye main office ne wo ho onso ebi a wo ye investment mine wo sika opese udi enya machine na ye de tunsuo ne bi me man kwanchanfo ebi nkokrafo ne bi mfa mrɛ wo fabra bedan Voltadreal for se wo pe machine na ye di tunsuo no a ye ne aye be crash hye ne de amaamo anu ahoto wate ye number nie se ye metunsuo ma wo se wo pe machine ni bi o frɛ ye nsese ya eye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Voltadreal for ye beje so ye no be kasa ye be kire nsemu e de akire arofo ne ade hye moma mentwa me homra nene opanyini pa wo na woda Osipes Enterprise ano Osipes Enterprise mu wo kejeti ahya police station nchen ho moto perfumes apapa and now we Osipes Enterprise for Penyinipa Odado, a very good afternoon to you. Me try me ho abasisi ya.
apomode mapade eno ne Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wo. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wo ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aya busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Ewio, Enumero, Mehu wo mifia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimui. Enti upesa wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankusiaga. Ba akokra die. Enkofo yi se akosi buoso. Ah, buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi. Ono mo ane tu yo. Emfi duduo nie. Minya wo haubia. Otubo ho no ankasa. Mechire bo ho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono. Obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free say. Owo mfidi kama wode adwuma. Wo kumase ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina ubehu won. Ahojo da aban hey. Mi koho sisie. Hey, we di oponko penentem die. Jiwon mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210. Sawa chere mi Volta Drill Limited yi, mi problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden.
Nansay, in Sokwaduania Dabroso. Nanikwan na bomu, a sofomana pai, sofomana pass. Hey, bra, Asemna na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, Onwani Akofa, Sister Spices, dear Bajaso. Spices, I would do be a sister dear Bajaso, on any mountain tasem you, sir, who feel your ponchia. Good flavor. Sa pass your fish in Quania. Fish flavor. Sa no barrier. Chicken flavor. Na sa pass your stewa. Steel flavor. Wo kono do beef wa. Beef flavor. Sa panu do atu atona. Ana sa pe betima. Enu an so bako edum pampaso. PZ Roma Hill so market. Ena Bantima market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Freyen e was 0243 535025. Ana 0279140940. FDA aje edwedie nkratwe atum. Adepawre nie krom hade wonkwa na wonim adepa no. Piao. Unim entwam me di product fufuo bi aba. Se wonya bi a woni haw. Adepa hene no. Ani eyampa eye simple plus. Sa wo pe phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. Sa wonya simple plus dia eno ne papa no. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Samikan se krom hadie woni ade pa hene no. Se me mochira kwantem na me ho preme. Oh, kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe. Afei kejetia ye ne G2 edi animhwe. Ye number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se breakfast sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank omo te bank in 1980 omo adwuma penti omo atre omo nkwaba mu omo anya branches mako enwotwe na omo anya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank omo dimu akotene eyi na omo nyuma pa omo eye no ebi enie omo gusu ton shells no na share bia ye 10 pesos omo ye current account, savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betre mu na kwambe na mefo so amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia ye deba abaye juma efo a omoje omaketua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo kire kwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so hwa. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so omo ne Nursing Training College no na edi nhwe animu. Asante Mampon Municipal edidwai omo ben Health Center no. Chechere afija kwa abre omo ben Police Station no. Enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224. Seche Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love it. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Bojie Mobanuaya, Bigo Nami Philly, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah,
taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya. Yasan Beba Ahaya 102.9, Ahaya Otec. Asem Beba Dabi, Jumediano, Ena Wasugusua, Uti. Nenebia Unyaminsa Wom Herbal Center, Abrewa Basna De, Ene Dano. Se wobe kumase ha, ebua kwa se paase bodjesa anwo a, se paase bodjesa anwo. Eho na Nyaminsa Wom Herbal Center wo. Na Abrewei, ni di Basna De no, ose eba, eseni ade. Enti wote ase ewa ntumi anwo a, wasemu emobo. Enti woto nsafre se we ba na be ma wo wa ye ode a bra ne nchen na abrewa beboa wo se wo ye be ma wa ye mrempam enam yade bi teteo hernia ene hawo ana wo prostate no o hawa bem hepatitis B ene hawa obeba wo stomach ulcer blood pressure koku etwere yade ana stroke yade dompa ebuo ana se secrese hawi ubia woni abrewa nhia na abrewa beboa wo Abrewa number ye 0246 45 0718 0246 45 0718 o fresa number we ya Abrewa basna de ne obekasa obechiri nsemu nso ede amawo arofo de ade hye sabri ye kwa ahoma so empanyimfo ya semu a ode aba yanim hai ye ne ababa wa obone kwadui enko kasa Lydia Owusu oba Lydia maha me pa cho me tio me mo aha oho te sei na me adumu me ho yo ye wo panyini bi wo yanim ha ye fa ni Kofi bio unim no me pa cho eja bio ya ode me pa cho se unim eja bio wo unim no kwa be so mawura me pa cho me kunu ni apani no okay odi asem bia betu yanim kire se ukunu afrim na ukunu frim no na montemu ate nanso na wade animui enti oba besew ema muka bom modi na wotwe dawie eye time ena oka se sika yede yenie fa bi oni wabusua se da bi munya bi ma enti onu kokogina abosia no kogi 200 million oba ye no ye aduane abom wa hoho ba brada bagibi o se da bi o mpene saa ene ati 50 million ma o ya ye na wie ekasuso ena aba oni wabusua entibia 3 million ena oso ukoyi bai ena o se da bi osomu a enwie so entie ne sika no a wokura wode ma o se fa ye aduane no wanye yesi abusua de na asa beje ye entie ne te saa unyi kani bidia fa 50 million na wode ma no fabra eno so akwa ya asem ama abedane akasakasa sese kura de ofro kura wo mfa asem a ukunu nwei eken uyi hu ano se ana usum sei me pa cho asem na o kanu no Krobea nim enti sawo pese me ye ba me ne mabusuafo beba me ye nyina ya betena ni akasem no kure ni de o kanim no Krobea nim no kure nim ade trese no kure nim no se aye no ye tenase o ka se me first camera me ka kire ne se sisi ame enkwala ne gumesu inti minister ana o mo ka kire na awotwe da no ye di na awotwe da no ana ye di wie ye no inti ne maame ene mabusuafo bai ana ye bisa o mo se sisi o mo se me nye kuna nhihye ne sen ana omo so omo ne mi ni ayi bia ntimi de mi omo hia ye se me ya adifie die na nkwala ne beto adaka ne ade sie omo papa nti adifie die ene mi kunu ntuma me fra no ne ade ne de se me ye ana ye koy nti aka be 1 month ami ya ye yi na papa ne ka tell me se me mfa sika mla ono no kope besia abusuafo ne fra me so omo kope besia 300 ntinso memfa 200 emla na mkasa nseja sisi asetna meteno me menya dwuma bia wonso wonim tani amesitie menya dwuma nti sisi o ebrana du
ayi na wo se me nkonko pe besia 200 se hi na me kwa akopɛ besia me ni ba bi a me kopɛ no enti minya adisi edia ni adakaka ne de minim se ye den a me ne nkwala na se ye na wo si you enti me wo ho na le wo fa ase ba ko efre me se memra na yenya ntotoye na busia ni nyina atena na me ba enti me ba ye no na ne wo fa ase no ka kire me se o ma ye ntotoye apeska a mo de ye yie enti aye no mo ye de 350 million na ye yie in fact no kreni ne wo fa ase ne ka asem no na ye no kre enti sika no o ma papa na mi kunu pani no ese niam a wade afa akosi no on fa sika no dia kan emra na ye nyina ye enti yesese ye na sese niam ansisi enti ne wo fa ase ne da di aye ne so odina mu no aye da ye hwe na awotwe da ye aye no so wo ba besia 70 million ye di na awotwe da wie na 120 million 120 million bi ku penny say sika no one cedi mpo anya den anka nsem sika nasna enti na yesa na awotwe aye da no yesa osan akopa be in fact me nya dwuma bia de pama na me ye nkakra na me de hwe nkwala ono oti of FM ho na wa ba de ke be bo charge onim se na me ni sikie ana nkwala na me gumi so ni mi abema na onim se ni mi abema no no onye dwuma mi ana ma ye dwuma nkakra sa ade ahwe nkwala no ama bi mu awie na esin training ni university me kasa sisi ya papa me kasa sisi ya ba ko university or level 300 this month as we go to your school is almost 3,000 something me pa cho papa na o se ho na o kasa asem me nim center a o de ma ba bet na ho no a o be di sika wo me okay hello okay I mean you say ntra o de ma bet na ho so o pese chinchina achi aka na aba na me meti bi ti me pese ni bi so o mo se nkwala na papa na ja no wetire no one me be hwe nkwala na ana obetua nkwala ni school fees na mo okay ma ye hwe ni se oba Lydia no kre be ne wom se abusua ne ma 5000 se fa ye aduane so mo akoko no kre wom so mo ma me 5000 me ba ye ko ye no mo ka se me se aye ni ye yabum enti ye hwe me hwe se ne na abusua ni fifie no ene the way a mo ba ye na mo se ye na me se da bi se ye ne ye aduane ni bomu a enye ye because me ma solifo me mana solifo ni ade nyina omu nyina abeba no kure ni enti me hwa na me sister Penny me kura na me ni ho me sister Penny me ko jina na o se papa aye no do so ye yabom ye de aduane sika 150 million na ye aduane enti se ya no me hu ni say enti ni muaye because me mano omu kwa asole ewa makomu ni ade ena me nso so me kɔ asole ba bi a nkwala ni kɔ asole bi obi akɔ na asole ena omu nso nyina be ye o ma adwiso mbeba enti sa na te de ne mo de kakra mo benya no mo mfa ma ye mfa nya ye de enti sa papa ne ka kyerɛ o se me baji wa abusua na duane na de serve ma hoho a na eye tro ose eda ye buka maame a ono na na ehwe abusua duane ne so ne ponte se wo wa ho ba ye gina ye abusua na duane na abeje ye me pa cho as o se abusua duane na me beje ye mi sister wo ho nti me pese me hu se abusua duane sai na o mo beje ye because fufuo pe ene ade a o mo wo ye me madam sefu a o mo wa hanse ni o mo wa ha o mo ame mo o mo ye me duane ma me o mo wa ha enti me mo mo ankasa dia dance ye se me manji aduane bia mfre abusua ne ho. Okay, Oba Lydia, yenye ni sei. Mwasem wei, ye kan, be ma no, se na one ne ntem ye, ana na one ne ntem nya ansa na owu. One ni mienu ewo ma. Abusua ati hei, enso ye nkwada ne nso, omo nso abusua ene papa yi. Ode asem bi hya ase ye hwe, wa da ben na okobo wabusua ma ne yi. Mo de hye ana mu benya se ye ne wo oni wabusua se ne na wo ka no ene mpanyimfo yi nhia na awotwe aye kosimi mu me pa cho se papa no so ofre me mensa me hu da wa frɛ me number wo me ho me nim da wa frɛ me aha se dia me na mebusa wasem yi dia me mebusa wo ya no aha enti da ben ma me sa da no me pa cho se a me ni how me wo kwa
And this is all person me badia, and I just want money in the case. Me about that nothing. This answer the I just want no back home. And this I just want back home. Ukuna busia for miracle. Ukuna busia for miracle. This no busia for no miracle. Now omra me na busia for. The answer na me en customer. We are kwani. Me pa try. Na ede na ba ye ntia. Sabe ukuna wu ne ka ba betomu a. Muyi 3 million. Eye no kra muyi 3 million sen ka mo de tika no. 3 million na me bra ketwa o. Enya onye pani o. Me ma me kati. Ene ye tena asen ye speaker. Abusua ni nyina ate ho. Mo me kuna abusua fo mo nyina ate ho. Ena me bra ketwa no ka se e ka ba ye ne dai. Abusua ni tutu obi enkasa. Abusua ni tu ho obi enkasa. Ana me nua be ma ketwa ne se Papa, this is obi enkasa. Ekaba, yende ne dan. Obi enkasa na mimi ane tu ni bottom. Mimi aketwa. Ena o tu ni bottom na o se papa. Ene ame so ma teso 300. Ah, na sa 300 no teso wo abusua dimu. Ana wo dimu. Ana odon dimu. Onon akola ne na yi ni bottom sika 300. Se onon so teso 300. Ah, sabre na wo abusua mpanyimfo awai. Daddy me osakola me pese bi ku se me sister mo na na papa sata me pese papa na tobo ewra tobo ewra dia wo ka ye me pa cha tobo mami tobo oh nya botre na mi musa waseme nya botre na mi musa waseme mesreo ye nim komo sa mesreo enkomodie ya semisa eni anu yi enti eni nkomosa ene ye ntwaso de mabusiafo ne yaba na omo adesia enti so ase ni na ekoso no enti dabai na hello ni aketwa na mpacho mame ne nkasa nwie mame ne nkasa nwie me pacho me ne nkasa nwie mesrao mame ne nkasa nwie mana akoma ebufuo no ase oya eno mesrao ebufuo bi amai we ye me na me ne di nkomo o se wonya bote na me se on to ne bo no ne wo kasa ene ye fama ne wa ya ade se watu ne fo sa san fama ne mame hello Lydia dia me hwe ye se wo se afei na wo kobo abusua mane enti da be na ye mfreo na ye nye da wa abusua ne de hye se bi on beba me pa to se ye ni almost 2 months me kru no on friend just a single day crampo after me ne ma se mo ho kra te se enti se ankola na egu ho no a wo se ne mra me tia ka no me pa to me nya djuma bia o ada kam na me kam enti se ame me tia ankola school fees enti sa ka no me ntimi tia ka no ma ne ye enti sane wo ka se wo kobo wa busua mane ni nyina akwa wa nya kobo mama ne enti me bo mama ne na de o mo beka no se ye nsi nyina ye beba bisia mate atiefo asem no enie oba de chiame fawadwa brem na we digital herbal for omo na di grow fine herbal tonic aba grow fine no eyaduru a se wunya bi na se ono no mo a ebeboa wo na we oba be ma wutie me akwanya no aba ma wo se so wanum ato ya wuntimi ne die onsa ne ona ya utitriti dura na dua wuntimi na o sori ya no pa wa yemre oba wonso wonsabu nsisi so enye saa de no wanhwe ye be haw pa se wunya grow fine herbal tonic adure bi na se ono no mo ebeboa wo adure wonyare na ono no mo ema all the necessary vitamins ye boa ma onipadua na ho de gira brane ekotia infections ahodo ba bi eto onu bi akwa grow fine adure bi nya bi oba Otec 1029Fm front desk ka benya bi ye cars na mu pai grow fine you dende ye gina car no na tobi your number is 0244 59 65 32 0244 59 65 32 na 3p garlic mixture eno nso ye duro ye piwak natural health for ene de say duro yaba onuada sani awutie mie eduro we secret ne say natural garlic wom enti sa wono no mo eboa ma onipadua na ho de ngira brane so you be our pressure nyina ye o cholesterol wo soro we immune system nem function ye ya wa pode wa poso
wopɛ ho ano kura wo hunu eto de bi a wo ho hono taatai wo ka se duabo enso nya duabo wo de ewura ba bi eto ne aduro bi anakɔpɛ 3p aduro bi na tononom na bɛboa wo ye number ne ye 0248928824 ɛna 0201000021 ɛno ne ahoma ofra ye bɛgye so ɛnɛ Asasu Herbal Center onom na de kubi herbal powder no aba edwa so na sa kubi herbal powder America ho asemi anuanom sa wo ye bema na wo ye obi a sebesebio wa ye mre pa wo mpam anuoma nkoyie mfama wo bema nso de sebesebe wa hoden ene wo nyina so na wo ti ase emoje di atrantwie wo nipadua no no na wo se wo bema entumi nya adwuma yi wa ankasa etew sei make say wo de na dani 2 minutes eno ana abo enya de pa wo de na fon atwea kohyem eno nso nya de pa ho kra nya koro abasa ma no mani wo de kope kubi heba powder bi jai say nunu a wo tofri ama hodo so de no di spray ho eno nom ne ade ende wa hwe ya ebe ma na jirga kra enye hwe wo de kope kubi heba powder bi na wo de fa fra kubi nsuo ana nsuo a eye dede fafra namnom ko nipaduam na hwade obete de meka na se oba Otec FM ha hwehwe Asem Beba Dabi before no ubenya kubi heba pada ni bi afri wo ho ukomromu a Misty Heba ne Breza Rekwa ebi wo ho ofata drugstore wabu akwakofu odua ena ofata drugstore ba ko nso mfensi adankwa ame ono nso tobi okwafojo heba ewa Asante bekwai ebi wo ho obo ase smart heba afo omo nso tombi top amazing ono nso etombi otafo pankro no ha Colinac ene Freddy Mens enso wo Ashtown ha ukwa abu akwa O6 Plaza nimu a life ko heba ono nso tombi ena tafo main market ene high sense ni dia nimhwe no great leaf heba honso kubi herbal powder no ebi wo ho okronom bandes bread green leaf heba omunzu tobi ena tanos wa himfie ne nche ho life ko heba ba konso wo ho honso omutobi se bibi ne na wonte ase na apese papa wa ye aduro wa ye sofo ye frɛ ne sofo asamwa ono na ye se aduro we de boa mema oba to bi ma kunu ate na aduro ne ye obese one ne kasa ne number eye 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 505775 unya fresa homa we ya kubi heba for kubi heba powder for ye beje so na ye ne wo akasa onua ya adwene wo sikasem ho na toto sikasem no yie na wie ye kan akwanya no aba mawo sese Chedumasi Rural Bank PLC obekwa akobie account wo ho omo na ye de hia dabremu buafo ada wo ho akere wo na wo to ani ento no eye wonom na beboa wo bank yete ya afia pema hankura duo watwe 1980 ena bank we baaye omo hu ni asem nso enti baby account say ye ordinary current account corporate current account and no COP commission on turnover yentete obasa baby savings account wa ha baby susu account wa ha me bada ach ne biema akwada no tugu ni tri so nkakrakra ye fixed deposit ye interest rate ne ye kama ye money transfer ubetumi a link o phone no e de ama account no baby a obi abetumi discartum ana ube yiska Ghana pay me e-switch interbank transfers money transfer mobile money nyina no ye yebi wo ya ban adwuma ye ni ana wo ya nkran adwuma ye ni na ho kyera ba na wo pebos ye be ma bi akuafo ye mambesia mam de trem kura ni mu ye ma yie bosia overdraft commercial SME loans microfinance ni susu loans nyina no ye ma obakuma se a Kenya ase abrosanse he yakwa abri Kenya ase ye be Kenya ase emi school no oba anwuna gajomu aje ni dwom ho honso ubenya bi aboabo ye wo post office no echi tafo crop 600 ye ben no edum boss FM echi ho moizongo ye wo second station adwira nso ye wo branch wo ho e be GPRTU da no ene ye wo branch nso e wo Chedumasi ye be dwa no ye main branch nso ho headquarters wo ho ye number ye 050 168 2737 and 050 161 7924 and now we are ba now be aduane a eya adwene spices a wo de ye waduane ho
we are media me kan for sister spices e de amount de kire say aduane de oye na enioma ebetumi asipia ejina kade na wo de frafra no na sister spices no me maso ahwe na madi ho adanse ehunu say eye kama ena de enti kura me sen ka ho asama kire wi eye 100% natural enioma bi amfrafra omo yes sister spices in so track record sister foods omo na de sister mackerel aba enti wo de waduane a wo ye no sa ponchenam na uyusu a you good flavor fish ya fish flavor wo ho akoko nam chicken flavor wo ho ye wo stew flavor de odi be ye stew no ene ye wo beef flavor enti wo de okodwa so okopɛ spices ato to sister spices wate eno na ye be boa unipaduane wa pom de pa wo ba dum pampa so pizza Roman Hill so amene banti madwumu a obenya bi enkransi am bi ni okanhye ebi wo ho frɛ yen wo 0243 53 5025 ena 0279 140940 bro eja kwame yetiasie ye kwa ye bei de ye nyina no kamea ye se nioma esisi nanse inti no emfaso ni so oba ne se be ma ne tiasie mponu onya adwuma sabre ona na hwe nkwada san hwe no be ma anya adwuma na ne be ma wo totwom nan adai be ma won hwema ya ne wododo saa ye dai na wo wonia bio ye kan enkwada ne nso wonsuku nioma nyina gu awura yi su mprimprin entwa da bi meme ka se wo pe taku ana sempo akwada bi benji kotua ni school fees wo se obi kura wo level 300 wo university enti ada na munjai wo ba no onko sese munuane kura wanya wu awie ada na munjai bio okay abuse mine dia woka no enukure na anso no sabi di agenda no on hwe amfa nto achia pese yi abusua ene ayire yaka bom ye eka aba enti ayire sabi anye ye kura onye bi kwakra bi ba ya ne sa afi eye kotoye na asefe nkura no ho asem ba na kama som na odi ade ye ekari nyina abeda sabi meso na kabeda so amintimi nko kawie me den ana enkura die obayi kura mbo a wonke obayi kura no uhe den tu nan ema obayi kura me hye den ni bia mi na wotwe na no ye no ye kakra ba ye de ma wo ba no se ne wo je na wotwe mo ma ni bi ye ma ni bi ani wotwe de me na mdi me na wotwe ye mo ma ni bi eti ma ni bi se ne wonfa tutu no ho oba de cha me akra ne edin kai no abusuan yi wo ye mfonso kakra ne senti ne se Krobea Asante kotoko se aboa no hwe no kese so na wanwene ne buo enti mundihie na wafrim no se nka mo hwe se ne animu durotie ntwawa no ho obo bo sore uwuram enkwantabisa junction ne so akiri ho kwan bi da ho saa ekopie adwumam na me kwantabisa side ho na me fa saa kwan ne so enam ko hu se yadeda krach bi na krach no sebe omo ejina ho a omu di asa adisiedie 20 na nse kai enebe yiro we di emebo apini kakra me pa asebo aka me bopini ye no nipa no odadakam ya hye ni coat ni ebie ni so wa adaka di mu eyi ase nkonwa na ayetena so no ye de ba ko asi ha asisi sa ene ye de adaka no ahye mfimfi eka bibi kire madwen enti na wosenka abusua no hwe wo mo de hye no na ho den ebra wote ase no ansa na wo mo twesika na se o ma ye eye ho enhyehyeye se wan hwe ni sa na wodi kototo obi die ho a wan hwe yi a on se menu yi kasa na wo se aha na owie fonfo no obetena ye eno no enka hwe obetena na obetena ne sei na wo kwa yi nipa sei na nim no
na fe wo wie ono ankasa na wawu ani wie a na wabehwe ne ma ene ne yire abusuafo kura no mo ye mfa nhwe ye ho emfa nkose emfa entwabo mfa nya yi abusua behwe wo mo ho a na mo hwe se kaba mo betimi atua efiri se me papa awu me maame awu me kuna awu ana se me yire awu wo se sai ye we a emu odu chense me nua awu ana me papa nua awu ana se me nua awu ne sie no enkwanta dam wo ko ba bi kura ye frɛ na adofo yie se kuo bi ahodo bebrebe we no omo nyintum se wo nua awu nti wo besi kuo se bia bio na ekosia nua ye kuo bi wo ho anyintum asori bi nyintum de on be kan se yo ene ye beba na ankrankre odo adofo yie ese ye no na dwo kuo nti ye nim wo enti se bibia to wa ye ba ne se menim Krobea na mo manye kuo a me ne wo kontine ye ba se ye be ye kuo asede enti se wo ye ye na wo betwa bo a wo de be ye ye na wo be wo ye ye no ka na wo ahwe saa ne ma me ensa se nan yi amabobo so yi na wo fiti preko pe de kwhwi mu gbam a asemasi because sabi efuna cadet for ebe charge ebe check ehuri etam eto adaka mu ma ya ma 2000 no na ohun se saa yie no ye bonsa ya mo ebi akura na ebi a 1000 2000 bebem because cadet for no obi abetimi atamboys say mu so mi amfa nkoto adaka mu wo mo nye 1 cedi eyi ye wo fufuo akura ye wo fufuo nkwanso ntimi nante na sesi a enye fufuo ne yade ye yie o men ka se enye te saa me tie senia fufuo ne yade ye senia yie ni kese ye beye fufuo nkwan ntimi nante ye be san no amo jollof enti aduane bo akoye mienu ana se miensa do ubewie no na wahwe enipa na nsa abodi a ebeba ansa na waye okay enti we na wo ma anya ni nyina no ekuro no so mo ntena hoda wo ena mo kuro mu anka ebia ye beka se ekuro ma no se eyi ye ne se memene dane kwasi ada ya na memene dane ya hoho na ade achi kwasi ada no na ye kuro ma no enti kuro ma de ya na nsoso ba ya na doso ene ya na 50 cities by 10 5 cities nyina atime bam ukon kuro nkituam na mo kuro mu no mo nkoho papa ye wote yi wono so sene ya ne yede kura ka se service obo a me so ebo a wona na hwani do you think say oba free ninja na okwa yie wai enti ba ko gina enkwada ne so enti ha na wo se wo mo hwe na omdi twa na enso so we de ya adisuade enti na matombo ase abai mu ha sisi akwada ne nkom fichire wakwa ma abo akaka nti eja me na wu ana oba ne nsem bia wakeka no me ne nya adwen on se wo frɛ no kura kwa fa so yi ano na nya de wo chia no wo se kasa na miti ase o yisu word bi minim se betie fo de on be kai wo se me chia wo sa si su bio se da bi me se me chia wo so no hwe say no si chance ye no a obi asesi a wa hyeda say kefe me ko boma busuafo amane eda say bi ye beba wo se say kura de da bi me nan ko boma busuafo amane me nantua na ne wo be ye aye ni bi ye dai wo be ye say kaba wo nka ho na gasika ba de anka wo ka ho scan so de wo be gibi eno so de wo gibi ensan abode ye say ye de wa ba wo be se aye say mi kuna wu mi na mi ko di kuna ye ko ye mi kuna ye o no ko fie kura ni mi de obenya wo beje mentumi ama ene nkwada ni nyina enti we se abusua bi a minimum abusua pani bi a o ye na okuta ne snap ne kosua wo se wo ko je ne nchen ye o msi abusua jai no so de agu afa de waji bi akose fie kro de beto adaka be kanu kre enti maami obetumi aka se wonyi sika bia mfiri ni kunu no a wo bu ne kotwie ne se wo ahwe no ma na de ende no hwe Asem Beba de ye ka no ye ma ye nka enkwada ne hwe no nkwada no omo ye omo ye ma hwan enti papa we ti ye na abusua pani ti ye da chi bi wo be nurse ni ho se ma mesika nko ayi ama na koma ana aboso me beso ama aboso mi ye waka so we ma no 500 series ana ensi eya wo ma ame no wo dia enti ne silent ne saka ka ba eso nkwada hwe na eso no yiye ka na we ne mpo bi ni ho eya no brebre ene sre na ka abusua na hu mo bo sa wo de nya hwe fa enya mraka wo kamera de ne mra na di no bisi ye bom de ka ba ye ne nyina na eche ndi wono so de fa emfa ho ne nkwara ye hwe wo mo meda se eburu awiai Shadrach ewa ha awiai oni ohene wa ena aba ofri Dawood Herbal Hospital ena aba empanyimfo be mmakwa aba e joso nana
enenso eye fiada enenso yasane yahia momo yenkobo but I say akra me yenchi ahwefo na yenchi Otec affirmative nyina da bia say the last year me ba na meka no mudwumedie abiebie pono ama bebre won mo emfa yasem ma yekra na obi ati obi de ama na timi asisi ni fi asem enti nyame nhira woni production team ne Otec FM fo nyina na yema yetie fo nyina so afisha pa nyame de yasha fe na se sebi shase enye obi na enya ne sa no nkyere se bibia to obi de na emum nyame guso ye de obetumi Dawood Eba Center na sabre ote ye nka abusuafo se de munim ye bra ye be hyase adwumedie na se wokuma ase ha no ye gusu a afi mpo de akra de ye hyehye na ye de agu na kwan mu apomudie mu no eten de ye hyase ye kra good enti ba bia ye papa no ye maame no ewa wo no tie Asem Beba Dabi dwumedie bia no de ye ka kire no se yade obi mfre se yare mra na nso nana obi nim tena asem ye tie ye kese obi betima yare profri mu eno nti da bia wote hwa wo se wohunu ayaresa bia wo de ho kodon a se yade bi beto akra wo betime afri mu abeka te asefo ho good nana sisi ayasa bia na doso me kai se enrechi papa bi ba ho na oba oni edi nkomo se doctor heba fo na doso na me ko me ahodo wo de oba ya so ya nya de ye petie ne se me ko obi ha ye de ne se de na ha wo sure na ye de watu aduro so na yetimi etu ase amon good se be ya wadanse ye beba enti obi tie ye obi sisisi ade onko ba bia bio na onko ba bia bio no unim wo kyena sem wo de ye beto o twen wuwo ene na obi hwe obi ba o dabi wote ho kra no wonua no ne wabusua wonim se bia wo no do ne mma bibi nyansi man bi ye de ne ba na wanya stroke efri eye wasa kropon side ho nana papa no ye hwe na ne ho to no eda ho ba doctor ho se wode ne ho be kire no no adanase no papa na ka na nsam no wusu wo se doctor manyare anka ne menim se matamfo na atwa me ho ahia sa adofo na nipa yare da ho hwe enso nyame nam yeso ene papa no wa sorry ye Dawood Eba hospital oba yesi ye ne yare de ye nya ho adwuma ba bia wo be ko bi ye ka kire wo na de aka nyina no to ho anamo na bra ye wo kuma se dweso krapa ye wo Metro FM abrosan akane na Metro FM ye mu adwuma ho ne ye wo ye adwuma joda kosi memenda kwasie da nka ho enti ba bia wuti Otec FM bia no bomoden ama memfa ye number na ma obi wo ho ba bia wo no ebi ope doctor number no ne na di nkomo yade bi ye ha ne bia no free 0244 88 64 37 0244 88 64 37 what the fresh number me the telecell no so be kan ho ye ka ne sisi ano nana de obi famu a wodwen ho nyina ye diabetes ne pressure first na yeti so obi anya sikire yade na mogabro so a nana ne yakoma de ye wim na no kra ne ne nim se ye sikafo yade o ai wonu mu anya wonu bibi padi atutu kwan ene ye kase wanya sikire yade wanya mogabro so enso enne kuyani anana wogina wie mu da bia wiase no ye maame no ne ye papa no mu eti dwom on teach ni yase onam dwom no obeyare ye de ne be ko hospital ye be check ne ye se wanya mogabro so ne sikire yade ye didie ni ye nom ne ma asesa sure enti ye ba ne sa emfa nya adwendwen first na ehu de man krofo bi nim se wunya obeyare akosi bra a wo de bewu akora nanim de adolso sure abibidro ye adwuma na wonim ba bia ye adwuma na Dawood Eba hospital ye se bra behwe de ye ko sure 2026 na no obi anya sikire yade wanya mogabro so sikire yade no de ne ye type 1 ana type 2 ema no oba bi wo ho fa afuru a okonya gestational diabetes owo akoda ni wi a first no oni bi but wo ye no obekọ check up ne yeso wanya diabetes Dawood Eba hospital se bra sure ye be manage ye be ba normal good enkosuru bio ente mafom say ye mogabro so nso a eno so de bra abibidro no wonim ana wonim because ye wodu ye fo ne ye wodu tonfo ene wiase no nana sika ho odin o okay enti ade ada bia me bo Dr. Dawood Aba so ne say o value ni passing sika sure
Every time be obitimi buy a hospital, nana, obehene wie no nensam obeka wie kura na chese. Consulting and answer sika kro de ye lab kro ni bi. Ayede. Doctor timi hwe na no ahwe no, wo ma na duro. Oh. A sign says say nipa no ho to na. Akro obekọ akoka asem bi, Dr. Dawood. Wa jemen kwa. Sure. A sign say nipa ho hia sin sika. Ye tie nuanom anwonafo nyina, wonom wa bebudin bi wo say amewuga. Nipa sin sika. Sure. Enti yade na ha no daddy se moja broso a na esichire yade no obu oda na dwo anana nipa bia woda no akoma timi ye adwuma yie ba ye kasa wada cha ye 30 minutes wana wasan sorry nani ate obeye de obeye bia ye wo bi wo ho movie yi na nadwo TV station bia wonim because ontimi na ade achi nso anakoma ebo ne kim onante kro otesa nakoma na ebo akuma na ekasa kire na kra omra Dawood Eba hospital emema bebre mema ewu obi de anya nwu ni tiye ba bi edru no ejina mfimfin epaja ya na adwo diabetes ne pressure akokora ji se wanu madura daddy wanhwe ye wo benum aduro bi wakoma bete by force eja no kra bedum kra bra se yade ni wa kra ye call north ye call northern region obi anya be say 98 years wo he lady oba won ne nam se ne yire ananse ne dofo akra obebo nsem ama no sure be ma se wakoma da so pompe na etimi fa wo ntiri mu ade ne sesa wo kɔ no maduro bi ansa na wo no ho kani ahia eno na Dawood Eba hospital say ye ma waduro bi say je kɔ no mu a wo de be fa oba ba yade na ama wo me masem akɔfom no eno ne ye ma ho aduro yade ni free ho a asa yeah obi wo 80 years 90 years oba ne ye sane yade awi a o se doctor de ye me deba akokra ne se sia no wa mama si me mema se mu dada what ya say doctor ka say eno akra baby a wedru do se hwe what the last days are dangerous eti baby a uti Otec FM bia na daddy mommy say moja bro so na pressure ewo so say diabetes se sichire yade a Dawood Eba hospital sebra na me wie na ohene wa ka products ne ho asem kakra na yade a me di twa to enam yare sisi ade aba sisi ade dem yade ndie aba say yentena edin oba ne boy se bi a 10 be ma ne girl se bi a 20 e ma ne chase me ma no mpo e ma ne spread se me ma no wo hwe erehwo na empanimfo no syphilis no etimi tena nipadua no mu wa anya duro bi antu ase a kopeme da wo de bewu and then 3 days mine be by ye treating na man ho ato no oba o se de na e ha no pa ye ni sisi e na o te wa ne na ase na hyehye na ase ye de mako akra ye bisa na se daddy wanyinam yare pen o so me kaya be se mfia bia san ti o doctor nana ye kwaye lab test no syphilis emu e wo papa ne moja emu no unim say ye de ne tu aduro so ye treating na ma and then 3 days o so wo twam akodi ne nkom obi wadwo so ya na o si ho o si hospital o se doctor say na yade no na ekumi o enam yare no na ama ni sisi no na se hyehye no o se doctor isi amenti saade ni bio wow na de areho ne se mema ni mpo na ya na ha adwen syphilis yade etimi ma be ma ohunsuo nyina agene ase no etimi kum onkwamo a wutimi ne oba ahia mu timi dane ba na de areho pa ne ken na on se de be ma oba ma ne se bi ahi and guys ni bebre eden nana areho first na nka ade ejinam se adane nkruma ma ne nso mpe yeah na ma no nso mpe no wonum nso de no enam yare na ma sebi oba bi wo ho a sebi ono a adware wo hu se isi amema ayo mu ase ama sebi o ne ho kwan ebi ote wa nsuo bi gu no ama oba bi na wo awo wa ya wo adura ma ensa na gu na tane be ma ni na tane ho oba bi nso de asisi ne ba no so obi de agu ne ketre ma so obi de o ne ketre ma ase syphilis no ama obi achi kasese no nana wote wa ese ye bubu na chi dompe ni mu onam ho a wote wa na moa bi ase moa bi ne nam no ho
a very dangerous. Sure. But then you know any daso. Good. Diama yarisa. Sure. Oba Dawood Eba Hospital. Ya wo hu aduro special. Good. Ya the ma now no ma ekomoja ni mu bacteria bi e wo mu ye nem yare bi anana no ano no. Very good. Obema na fon akate se crayon kra nana. Wonu maduro ni wia obeka se magic. Ebese uraba akra. Mame fa ye kira kwan ne ma ye tiefo. Fama ye wanfa products ne ntoa so ye wo kuma se dweso. Ye wo krapa Metro FM wa. Ye ye adwumadwo da kosi memenda. Yade a ya amoso no. To anamombra ni yare de ye nhwe. Number ni bi 0244 64 37 0244 64 37. Ohine wa de Dawood Ointment ne topae no. Eho asem kakra betu dwama. Okay, ohine wa fa kakra so so ni answer. Da Dawood Ointment ne capsules no. Sure. Baby abekwa yeto bibi dro bia no ebi ewo ho. Capsules no Dawood 360 capsules and the omato din say the magic no. Okasa apɛ ubonsa na pharmacist na wɔsere bonsa na webusa sa Dawood na wɔka no ana na wagye so na wayi bia ma ani ntie ma me no mo ye bodwa maso mu a obi ho obe frifie na be ahomache be nunum obeba na ade asa beba na ne hunam nyina na ye ne ya de one de so ye ntenase ne to ase eba ne nankokomu de ne ni sisi na obu ane nsa opagya wonti obu ane chi ne kon ne nyina Dawood 360 capsules oba mene miansa na pabra wadidi awie na wa mene miansa nwumre na afi wo de ointment na so atwitwi kama afi obi won so ne de no sabi sisi na ehwe baabi de etimebua na ya poma sabi wanya poma ontime nante wo de ekopɛ Dawood 360 capsules no ne pe ointment no se ne ya chro no na wahwɛ so na wanom na bra shankus ekasa no na me pese me ka bibi kakra bi ya hwefo no anase ayafo no aya na omoba na wafra wie na watu anama ba ya sabi awie na ya hwɛ no na ya manaduro no bebre duru be na ansa na wanom aduro no na wo hu se de eye no na swat na wagye aduro no ya besere wo mo obi okroti me frɛ oso dog sisi de eye me na ko ti aduro me pese me gya anom odaroma e pese ya de ne besan kɔ na besan ba erunti because ye nim say watch nchini bebre ene ne waba Dawood nkyɛn nti nro no sane ye kyerɛw no sane doctor kyerɛw no nom ne saa ya de no de ekokora no anom na bra ya sa hyew no safa ho be kyerɛ doctor hu no hwɛ sɛ aduro no gya anom ano abɛka kyerɛw e besere ayafo na ya omoba no onom na ohotowa yesrew aduro no de ya omonkoso no enti 360 any ointment no baby e ton aduro bia menye bia very good ne bonso nyede very good bia niti honam jaw wontini mu wonkase mu sisi 360 capsules and afi Dawood ointment mo empanyifo medamo asi eburu and na wiai Dawood Herbal Hospital ono mo an de Dawood 360 capsules and Dawood ointment no aba omo ne ne wo mo kobo nkomo no and na wiai bigo soft drinks no e wodwa so e ya pebi na nom ye wo bigo cola ye wo bigo orange taste ni ye very bold orange no no ma wunya sa fruity punch no se wunya bigo cola ana bigo orange na bugu wade so a lighten up moments at the mouth dwumadie bi a wudi a woto nsa freni padom ye wo bigo no ne cocktail ne apple ne coconut ne lemon lime and a strawberry choose fabidi dwumadie no ebe boawo Trillium Industries Ghana ye ne de aba ye number ye 0322 190877 adofoni adehia nhya ne nso se nyankopon ya adomo a ochena na awotwe ochene memene na awotwe 7th February 2026 ena Otec FM ebusua ene kwasi wusu achawo ebusua nkasa ka bom na yakata yenuanachi ye na yie no ewo kumase heya asonwase methodist heya enuanom arehosem weto yen brunyam no yankopon ya adom on the 7th February ye memene day ye achini memene na awotwe ene ye yie no na bia wo wa achiri onuadofo nka unya ya nka beba
wa manone Ghana ha wo mantem foforo mu nanso pesa wo support wo de won san abode be fa saa mumu number we so ye this mumu number 0240 889243 0240 889243 edi beba your Ponchumesi Electrical Company Limited na wo ya reference no ya ne AOA ya kwesi usu echan AOA na wi afre yen bodin na ka de ode ba ye ne ntwro na ye nso ya bodin bi ne ya dawase Nyankopon Israel Awurade fie Heba Center Dr. Amankwa Kronombosie Red Park no wo na papa yi ose ba bi atokuro da bia no ode aduro bewura no ode wura no eyemu adwuma na ekwa akoye ene ye kan akwanya no aba ma wo se wo ye obi a woti yade atena wo so ache wo namu yade atena wo so ache etwere yade hawo anamu jabroso all se ni stroke ni wuntini mu twetwe unipaduam ye namu yade ana sebe wonsabu mu nye unya bakro no mbusie Red Park a Awurade fie Heba Center yebeboa freyen wo 0241 093915 empanyimfo amoba ye enne asemu a oba na ka no sebe panyini wo fie ti de wo kan de beye bia panyini betie no obofo ko wiam kwosesa agechedie bebre no achechedie busua panyi ka kire wo no mo se jai mane mfa ye nko na panyini wo fie enti panyini wo fie enti ye hwe de panyini betu awura ne fo de obeka kire no ene de omo nso beka kire ye de besi bia no ye behia ne yakunu de be ye wae pia nana onhyira mo nso ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Foods no pebidi ahodinu ahyemu ma tontwom o yade ha wo no bekirem kire yen ye ma waduane aduro bi kodi nanyu ahoto so for line alignment ye ne multi home de animhwe 0246010150 ye number arafoni ade hye me de Krobea na Yaw Asante sabri Dr. Cash eni na bedwafo enso aba jataba hye adwumadie no eja kwa me ne obo ade kye ame wote wonka kwadwomo ma kwadwo ono nso de ekoi kwa onso boa no ena imoso nso ta na chi sabri de Cash hyane nso ochina na MPP fo kwa akoye wonumo ayi no ayi de obedi wonumo anim say de nipa mienu so ena abegina wo mo eka ho nso ka ho hwan na ekọ eneti Dr. Cash na analysis no ni nyina wo mfa ngumma medam wase